Cosiri, or Humbre Baby and Cosiri. I a cowbre baby and Cosiri, or Humbre Baby and Cosiri. This I call my head, that's your night yet to me, Yatsana all day. This I call my head, that's your night yet to me, Yatsana all day. Akuma Edge, Akuma Edge, you never made it to Akuma Edge, Akuma Edge, Akuma Edge, you never made it to Come on, Kabi and Kosiri, come on, Kabi and Kosiri, SMTP and Kosiri, a new breedy and Kosiri. This I call my head, that's your night yet to me, Yatsana all day. This I call my head, that's your night yet to me, Yatsana all day. Akuma Edge, Akuma Edge, Akuma Edge, never made it to Akuma Edge, Akuma Edge, Akuma Edge, never made it to Oh, I thought I was Nick Kwanwa. That's why I ran a bisa. Miss Alfono, the soft ladies, me in Fono so the gentleman. The baby son, now no zinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my. I call Kakan, now I don't know. The man worrying robbers and worry. Akuma Edge, 87.9. Akuma Edge, Akuma Edge, Akuma Edge, never made it to Akuma Edge, Akuma Edge, Akuma Edge, darling, never made it to Akuma Edge, Akuma Edge, Akuma Edge, never made it to Akuma Edge, Akuma Edge, Akuma Edge, never made it to This Akuma Edge, that's your night yet to me, Yatsana all day. This Akuma Edge, that's your night yet to me, Yatsana all day. Akuma Edge, Akuma Edge, Akuma Edge, never made it to Akuma Edge, Akuma Edge, Akuma Edge, darling, never made it to This Akuma Edge, that's your night yet to me, Yatsana all day. This Akuma Edge, that's your night yet to me, Yatsana all day. Akuma Edge, Akuma Edge, Akuma Edge, never made it to Akuma Edge. Akuma FM 87.9 Kumasi. This Akuma Edge, that's your night yet to me, Yatsana all day. This Akuma Edge, that's your night yet to me, Yatsana all day. Akuma Edge, Akuma Edge, Akuma Edge, never made it to Akuma Edge, Akuma Edge, Akuma Edge.
ejode, never made a little Echo baby cosy, or how baby cosy, I a cow baby cosy, or hum baby cosy. This Akoma that's your night yet to me gatsana all day. This Akoma that's your night yet to me gatsana all day. Akoma ejode, Akoma ejode, Akoma ejode, never made a little Akoma ejode, Akoma ejode. Akoma ejode, never made a little Come on, Kobe and Kosivi, come on, Kobe and Kosivi, Asem TV and Kosivi, and you breathe and Kosivi. This Akoma that's your night yet me gatsana all day. This Akoma that's your night yet me gatsana all day. Akoma ejode, Akoma ejode, Akoma ejode, never made a little Akoma ejode, Akoma ejode, Akoma ejode, never made a little Oh, I thought I was Nick Kwanwa. Run a visa. Miss Akoma, the soft ladies, me in full so the gentlemen. The baby son now Nsem. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my I call cat can now. I don't know. The man worrying rubbers and worry. Akoma ejode, Akoma ejode, Akoma ejode, never made a little Akoma ejode, Akoma ejode, Akoma ejode, darling, never made a little Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejode, Akoma ejode. We doing science in my blood, or quadi or door, and walk for about channel, Banus to treat in about the way, Jow, Banesi bed. Oh, to walk back chrono, over half of the Matias here. What big Jawa chrono? Oh, was a day. Pasienit, I don't know over free Dana, Pasienit here now, grow day. Midday science in my blood, or door quadi or door. You know, to I see. And we're quite the other one. and the other one, and you will say, we're Jawa to hear. Now, would you not walk to one? Would you mark? Oh, then the pepe, I didn't pepe. I cook a say when I said me called me ba. Send me my Yesu, not the maraco. Send me my Yesu, not the maraco. Oh, they make up pepe. Oh, they make up pepe. Oh, cook a say, nice to me called me ba. What shall I do? Not my buy, not my side. Send me a mitibiara. Man, you realize I didn't be so anything. And I wanted to come up as on in the year came. And you want to swam from man. And you want to shoot. Oh, no, I got woman.
Yama mu nyinaa akwaba ade ba Akoma 87.9 FM ene eye ejuada ane monia hyane so emame ene eye ejuada July bosome da etoso edu emiyensa baby biada wo bia no mema wo akwa basron kokora enu nti bomodi anse enei onso obetumi abomodia na watna o radio no eho ebo wana onua edi atum live ede amao na woso wahwe no wo baby biada wo bia nti wadawroma bomodia anse obeka me ho ewo bra ye di Akoma mu nsam dwumadie no ebra ye de to ama wo ewo baby bia wo bia medi ede mako hyane so emame edi no ede ma akos na obehwe Akoma mu nsam dwumadie ne bi na kyerɛ Facebook ɛyɛ Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM bɔmmɔden na follow like comment na wahyɛ ɛde ama yɛn follow like comment and share na YouTube ɛyɛ Akoma 87.9 FM subscribe in the notification bell no so every so you get notified na wahyɛ ama foforo pin so ɛnya bi na kyerɛ wɔn so ahwɛ saa pɛpɛɛpɛ na wahyɛ wɔ hɔ enti subscribe ɛwɔ yɛn YouTube wɔn ma me subscribe Mr. wohwɛ ɛwɔ hɔ a subscribe na wanya notification na Facebook nso wa follow na wa like ɛde ama yɛn Free FM 97.5 ɛwɔ Churchman manager daakye na akwabiyeska ane Mama Israel yakɔ so a na yema demri fedri mame se wahre ukunu onyame emfa yekuno nekra enseye they say Mama Israel obehye ho de sebeya ema no nso ebetumi ahye wono ho de nyankrompon enkoso a na onhye wo de emra emu edin yimu enye easy nanso so onyame ene woboafo Mama Israel Reverend Felicity mame yachiachia wone ewie nso ne adwumayefo a ewo Free FM 97.5 Churchman nyina Mrs. Wedu Germany mame yachia wewie na yebetie bi ewo Dwaben Odefe eno eye Obin Sika Information Center wo Dwaben Odefe wabiemu ewo anointed fashion ewo buadi ayeduase ena nana Safwedu Information Center ewo Asante Mampong nana ye chiamopa Rockwell Minerals Limited papa wie ye chiachia na Anraga Junction Total Filling Station ewo hono manager ni adwumayefo ni nyina so ye chiamopa na Osolabadi eye taxi driver ane taxi driver abribia no eda Akoma mu nsam ewa Akoma 87.9 FM ti Osolabadi area yachiachia na nakua koko wa ha Evangelist Samuel Mensa ono so ewa ha Mrs. Mensa onyame hira ene wama yaduane adi ane me emo no ye hwa kakra ya ma wukunu kwa ne di next time we dey ba mane no so next time what they ba mane no so ai so be ya mo papa yem and then we shall not Ishmael nya bi obedi but o hwe se money city na isha into odia ebe ha dwen ti ya fa mane nya bebre ni nyina ya tumi adidi okay na Pastor Julius Naba ono so ewa ha sikapa ewo fi ha say Ishmael Haywood why me producer wono na ebo me chidrom ene adontre na Beluchi enso edien eko social media enunti wadaroma shenenso ema me say woni yen ebetna na ye wodi ene case bi eda ye nimu a ewo say ye hwe na ye sort ne out na papa hu say me beni na wofra koma pem na wade ahwe no na enye ne ba so a na fe ya hwehwem ememe wo Ghana doso ni ahwehwem ni akwakoyi akra no so papa ahade winum se yedi ma se de siti yedi ne fenchem no kululu yenye fake wa ha sanse enipa de wo beye no asase su bia no
wobɛtwa so aba woanya so nsusuansoɔ saa berɛ yi a yɛyɛ a yɛgyedie sɛ heaven bi wɔ hɔ na hell wɔ hɔ no yɛde bɛbu atɛn nyɛ obi adwuma nti ɛna wobɛkɔ hell ɛno nti yɛyɛ yɛ adwuma sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata na mmom ma menka asɛm nkyerɛ wo ɛnɛ awia yi I know some people are not happy with me because I'm not so good. But few people surely love me because they know that my little goodness is not fake. Yeah, I know some people are not happy with me because I'm not so good. Meaning, say enipa bebre eni nye me ho sanse womu ehunu ne say menye papa bia me say menye so good. Nanso so enipa kakra bi but few people surely love me enipa kakra ɛdɔ me because ɔmo nim sɛ me goodness no kakra meyɛ no enye fake nkyerɛ nkamfo no ho but I'm always who I am menye fake deɛ metie wɔ radio yi so saa na metie wɔ asɔre saa na metie wɔ fie saa na metie wɔ baabi a I don't fake. Some people act like they are angels. But TV so na about radio so and now sorry they act like angels. They act like they are saints. They be that. Me I don't fake. Until me papa me no me yes papa no fake him. The goodness is not fake. Be our name be will attest to it. I don't fake. Medo wa medo. Me no wa me ha me ho. Sana me ye medwuma. Sana me ye mabrabɔ tie. Ma me nkɔ na me ne me nua baabi nkɔdi nkɔmmɔ no kwasɛm sɛ wɔde n'asɛm ba ha ɛna yɛtie no ɛna yɛfrɛ bɛrima no. Bɛrima no ɛka kyerɛ yɛ sɛ ɔretu kwan na ɔba sɛdeɛ tie bia no ɔbɛba na yɛde baabi a aba no ɛda no ato. No kwasɛm sɛ wakyerɛ sɛ ɔyɛ bɛrima a ɔwɔ balls ɛde hyɛ ne nantem. Some people mɛba ɔmo mba agye sɛ yɛde police akɔkye wɔn maba but he came without force na kyerɛ sɛ wayɛ krado sɛ ɔbɛma yɛde deɛ da ato deɛ da nti deɛ di kan no yɛtwa ne kruse ɛwɔ that anamotuo no a wɔtu no ɛho na deɛ aka okay ma menkɔ na mema wɔn mu akɔ abansa ɔba mema akɔ aba 87.9 Kumasi. ɛma na akɔ aba Ya ina mami. na mompo mu Eradi adum bacha me hoye. yɛde kristo ase maame wodin Gloria Ejiwa. Gloria Frihine Nebai. Oshim. Okay, inti moi monim Gloria no muhu anymore no mahu no mahu say oh yeah this lady ya kai no. Enunti ya be kai no kakra but enya asɛm a ɔde ɛbae. Inti ya bema no echi asɛm ne mu. Glo ɛde asɛm na ɔde bɛda yɛ. Ɛnɛ bɛrima no ɛwɔ ha wadaroma ka asɛm no na ɔnte bi na yɛnhunu sɛ deɛ bɛsi aka no asɛm a wɔde bɛda yɛ no Mami ami bu sika for hospital. Do all mami skelly be the one of it. The one mami ami share na on the wall. Na mpacho mi wuye. I'm Akoma FM 87.9. And your man and me win. Me for it there na me na. Ni me ka say form and I'm ma me for friend. Me ma me friend no so asem na o ka share na the one no sa kan so nyo ne me wo. Me ko pe there ma me no. Di anka sa and I'm ma ko po bosse. Me wuye ye no mo se me ka ye 3,500. Me ma ko pe bosse na di be yi me free hospital na me be. Me ba so ye bedroom fee. And I'm man calling home you because so okay ɔba wadaroma tena adwa wei no ɛso ɛma me sesia aha nti monyɛ adwuma no ɛma me sesia ne bom mame ɛma wo guy ne kɛsoro aduro no ɛnom
esan sɛ ɛho hia me paa guy ne kɛdeɛ kaa me nko na nka ɔbaa bi a ɛwɔ bi ɛde ɛwɔ no ne dan mu a abɛ bi a ɔnonom agye sɛ bi adeɛ onim mfie dumienu pɛ mesrɛ wada ɛno nti sɛ woyɛ ɔbaa ma wo nsa ka guy ne kɛ syrup no bi na ɛnonom na wo a wobɛhunu sampa wei yɛ aduro mu aduro paa obi wɔ hɔ a n'atenka akyekɔ ɛno nti no ɔne bɛrima koraa ahyia wɔtumi hunu sɛ anigye nim wodeɛ ɛyɛ gynecare syrup maame a ɛnɛ yi wɔn nso waduru wɔ men pause na kyerɛ sɛ menopause no ɛyɛ wo anaa wo maame ma no gynecare syrup no bi ɛnom sɛ sɛ yɛ maame no mu duru menopause ne saa no a wahwɛ yi abɛbɔ ne bɛyie anaa ɔsɔfo bi bɛbɔ ne bɛyie ama wagye adi ama kyerɛ sɛ wɔn nso wayi wo maame no mu ama wanya nome ɛno nti wobɛmmɔ mmɔden no wama no gynecare syrup no bi anom ɛhaw a ɛwɔ menopause mu nyinaa no ɛbɛyi afiri hɔ ɛbɛdwoa no koraa ma maame no nso ade ne ho na biribi atumi ayɛ kama ɛno nti wo nso ɔbaa wo fiti kuro mu ɛnyɛ ma ɛba nso a ɛntwa ne ho nneɛma wohia gynecare syrup no bi bɔmmɔden na ɛfrɛ Ayona Pharmacy 0597 216047 0597 216047 and 0597 216037 0597 216037 na Emma was sa enkebi. Okay. Bra. Okay. Go so mami. Me ba cho me ne Anthony Fosu na wo e. Na ba cho abra me nyinsan no me de koto na nim na nyinsan na nya bosomi mienu. Na ma yem rent na me wo fie bosomi mienu na me de koto na nim. Me ba cho me de to na nim no ka kire me say this kokoto aduro ma me koyi nyinsan no. Na me ka kire ne say nyinsan de me yi nyinsan a emma nti mewo. Te me kai no onfa na adwen ma me one me ko ho no odidi matem. O se me nyi de ne me wo a me hwe me. Me ba cho nyinsan ni ma abu a me kwa na makoka kire nse me ko hospital bosomi aso. Me kan bia o si woni ska. Enti once pe na o me 2 times pe na o di ska ma me ko hospital. Ti free one de me ana me ye adwuma de hwe me ho e wo ye 500 cedis na o de ma me se me fa ntone ye manko. Na me je mpa cho ebre ne so ya wo kan me ko wo ye me ko wo sintre Convanochi teaching hospital me ba cho me wo we o mo ye me CS no me ka chem se me ka 3500 na me frɛ ne phone so kan o ka chem enye one me ne wo ye ti me nkɔpɛ be ma one me wo ye na me sa ka kyerɛ me maame ti me maame ne kasa wo phone ne so no sa ka kyerɛ ne se enye one me ne wo ye me nkɔpɛ be ma koro no me yi me free hospital ti mpa cho ho no man kan bibia na me maame kɔpɛ bosia di be yi me free ho na e be fie me ba cho e be dru fie no na me maame de kɔto na anim wo fie nti ho no ho so o mo kɔe no odidi na tem ti ho na ne sister ba ko ka kyerɛ se ne bra panyini bi wo nti on fa nto na anim me ba cho de to na anim ne bra ne ma yete se ya be dru fie nde onim se me maame awie bibia nti o mbebe fie me ba cho bosomi mienu no ye hwe o mani ma o ma fie no me ba cho se so akra na nya 1 year e bi si ne o mo mai na me wo ya ne bosomi mienu na me wo fie no na o mfie me ti me de ne ko bo shan dosufo e ho no ne ko kan asem no ye frɛ no me de ne ko ya ne ye frɛ no na o bai e ho no ko gitum se o ne me ne wo ye ina o mbisa ne se bosomi se na obenya de ama akra no me ba cho gina o manim ka se obenya 200 cedis ena o mu bisa me se mesom na me ka cho mo se 200 cedis de enso pampers ni nti enso akra ena o ka cho mo se de obenya no na adwuma sem bi wo ha enkoyi ena me se ne o mra nanim kakra 200 cedis de me nsom ti o ya na o se 50 cedis na obenya de aka ho na o ye 250 cedis enti ho no o mo ka se bosomi mienu na o me fie me hwe me no e se o di sika to wansa na o mama na ko ena mpa cho o frɛ ne bra panyini ba ko na one ne ba ho be gina mma ti o ye na one ne bra ne ko kan ne ho no mo je 1000 cedis e de ma me for bosomi mienu no ti e kan wie na o se bosomi obenya 250 ne free ho no mba ti bosomi ne so first day no o de 250 no e ko ye second time o de ko ye the third time no e na o de send madam me ko ya no makoje mba cho o che bose bosomi e na o de hospital bill sika ne beba be bosomi ne se akra next Wednesday by week na akra ne nya 1 year won first sika ne mai mpa cho no nti na me de ma sen be da am se hospital bill ni nti on famra
hospital bill. I know you're your mom, coach. Pacho. Yeah, no, yes, saying. Pacho 3,500. Okay, Mama Beman who say hospital bill no 3,500. Me pacho. And or cancel my man copper bosia found corner obetia. Wanka ono de oso me nkope be ma me ne wo ye. Oh, But what's the me ma me bema de one koto na ni mo gi tum. Ni sen na sase na ogi tum wo me ma me ani. Who now didn't kind of Me na me de to na ni. Na me no ka tell me say mi nkoyi. E na me ka tell ni say mi nyini no ne me e pere ho. Say okoto aduru. O say mi nkoyi ono abeto aduru aba na me say aduru ni me di yi a emma. Enti mu ho no na eso ne me enti no wonkasa me ho. Me na bi wo ho enumre me pon adwuma na makoni fie ho anajo e na me kwa akoto no ti me kwa no we bi odidi matem we ni di matem so kra mitumi da wa ho mache no ma wa mama ba fie e bi wo ho 40 cedis no de ama me enyi san ni mu de we mfi me okay na also nyi sani nya boso me san ansa na wode to nani mu me ba cho boso me mienu no na hunu ye me ba cho ai okay na ma ye mre asase na me ye mre wo fie na me mpie nti wo hia no na di san ansa na ofa nyi san me ba cho me hia no boso me na chi na me hu se ma fa afuru boso of wo hia boso me that month na me hia no wo mu ne next month na me hu se me nyi san okay the next month and na hunu se wanyi san before wo be hia no so adama na oni be ma bi wo ho me ba cho David na o boy no oni ni jai ni di san ansa na be hia Anthony me ba cho de be man de me ni ja na me ne na wo se de me ni we wu ye ya na o se won hwe me enti that time no me pese me hunu se me ba cho na akra ne aka no wanya 2 years nti wa fa nyi san na free baby ya me ba me ba cho David Anthony nyi san me ba cho okay Anthony Ma. akwa baby mu Yeah, yeah. yo obai woni mo no Me bacha. kwa be so other room at point Me do ase. okay Ami hu no. Ene ne kan se me ne betna. Ema. the pastor mo friend Anthony no munya na sabre Drew Ema mu ho no. yeah radio Oba me nchen ma. Osa tekoi. Be se 2 months. Ena osa. Ba as me hu no July August ni. the year 2024. okay mpacha yenko But you may say me kisho say me year and year right. Yeah. Yeah. 2024. okay In the December nim November nim and oba me nchen me hu no be say August di mu no be 2 months or 3 months no when see me nchen bi. It be 2 months next November nim and oba me nchen to aso be 4 days. Then the following day or so I'm say that's how you say there. Obi a minimum date. Minimum bibia na yeda na onya agro na the beginning there honestly. Na menim say wo dia because said obi say ahuru me pese me action bia wa ha. Said obi say ahuru ne anigye bia na ni agye say oh okay. you na ka hu Me eti first day dia me fa say just ibina or so much. Eti the 3 days no asa come say aye wasempa na kwa na wafa so ka jam say wonyim ne de mente ase it is a wugidi say wo de onyin san ni fili ba bia me no mienu na wo ha ka kire me na mi hu kwan a me no be fa so na ase dem na me say nyin san wo de me say nyin san pa honestly na me funny say she was joking because the way no see for free no be me no be I say na ana ha bibi sa etina ayam wan timi de me to madwum ti that time some papa chef fridge ti me so na me ye ehun bibia na misimina so eluafo de nyina de na me kan busu ano committee no ti na bibia the general ni mu ena osan ba ana say teste aye no kore say de wo kani
Oh, okay. Well, what can my papa you me? We are. The for the February on the 8th February. Yeah, you me brass so back going to mobile. Inti buy na ye won honoma. It me they be me call my wife honum. Ano pa me ba na afre me. So wa ba me fie. Na me si me ni ho. Wife. Okay. As me si me ni ho. Yeah. And I'm say me ba me frɛ wo. Eti kwesi no asa afre me. Ah, woni ho dem ko bo sister man. And I'm say e dey na ko bo me sister man. Eti me de mamfa na me take care. Eti me see station na ofre me ama ko bo sister man. I'm say okay, ko bo me sister man e dey na say enwe hia say me frɛ wo. Eti asema wo de e ba ndo bo me sister man. Asem sister be kan de kurunti a bo na man ya che. 3 weeks. My sister me frɛ me onka hwe nkyere me ti me kosi me bra ɛwɔ Kumasi airport. Ba yesu ni yitu me bra ba ko. Timba no sem de ne car no kɔhye garage ma no. Ti ba fi na me bra panyu ba ko ti hɔ sɛ me fa car no nkom na kan so park na samai. Me fa nkom na no ni ye wɔ nkomo. Just wonu me sister na me bra na me ne no ɛkɔ. Ti me ba na me bra no de to manim sɛ asem sɛ na we papa according to me bra no. Abɛka akyerɛ do na bibi saa ɛte saa. Na me so akora de no kura sɛ me ne nada. Na waka asem sei akyerɛ me. Na me mfa no serious. Nti sɛ wa bɛka dia mate. Na mbra mu nya ka sɛ no. Sɛ makɔ hɔ dia me ka ne sɛ me ko bi na manka bi de. Yeso ɛsuopra ɔpɛya faseɛ na sɛ anibia sɛ wakomu no deɛ na me sɛ mate. It that day no ananwummerɛ no the next morning I think that the next morning no maame enso ba me ho no maame so bebu sa me na me sɛ yes saa na akora na ka kye na mmom according to me no maame no ba me nkyɛn no me ne wɔ nsɛm bisa bi onyanka ma mente ɔmne akora no me ne akora no ɔmaame de sɛ me ne ayi bia ɛna ɔso ɔne de ɔpaa ne sɛ akora ne so wɔ ne me na nyimti sɛ me ne wɔ bisa bia ɛne asɛm no musa no ane sɛ de ɛte bia no me ma ɔno so enhunu. Okay. Marcos me se hɔ ama me ba. Ese Marcos ni ma ne yɛ me watch. I have 87.9 FM na fe wonu TV akoma mu nsɛm dwumadie no na wotie no na wohwɛ bie no mame nkɔ na mene DJ Ike edi nkɔmmɔ mra ya ba mema Anthony atoa so baby a wɔde asie no nkɔmmɔ ho. Okay. Good morning. Good morning. One no me Abu Bobby dear do anu ntini ahoɔden ne ahoɔfɛ bebrebe. Oh yes. Bia guna kwan so kama. Good morning heba me cha. Nim che da no doctor say mama ko kra de o kwa na ka wabobɔ no ma na wasɔre aba. Because what to do ni dada. Ya to dada. Obom paisa one day no abetumi abeduru Kumasi. Na oni me aba wa ha. So person no tell you one because we see ton edro no on se tule bi o wa edro no se enya uhunu se de wusi kete because onu so obi ko no ma definitely me number yi wo be frɛ ana wo be say you say eya be do atem aba how nti de eya no mo no a ye hunu de eya no good ana ya ka di one dance ko ko to no mo ase de tie sana obajo umpo beto ya na taxi driver sini bi o wa first na me fro passenger car no na me no omo wo ya omo ta fa me pants bebre na ekoso etie me betena ha na omo de ato na mu omo mabobɔ number na awie no a me no mienu ina abobɔ no omfa o sa number na ebobɔ to office no omo mfa da de obafa ne ye me ono ni mi nti owi a na wa fra me personal aka che me say ije eduro no de matisa wobɔ no ma yɛn pese be face doctor no so wa na me from ba che eduro no etisen wo de mon kan no kran say radio for de say ya no mo kon radio for de bebre na mo nshada nkan na me say sa wote say ya ma ko num bi o TV no so radio say ane sanete me num bi anopa ewia ne enyimbre abre bi a menya akwanye bia me num good morning heba me cha adenti na me kasa ye eduro no wie ye no
yɛhu sɛ aduro no yɛ mogya ntini ne nnompe mu adwuma nti ɔbaa bi bɛfrɛ yɛn aka sɛ mewu wieɛ no na mantumi ammɔ me yam medidie ne adeadeɛ nti ama afei abɔfra no ho nante a meyɛ oke na sɛ me breastfeed ne bie mu no a meyɛ no mafuru yɛ a na ɛyɛ kɛseɛ mano no mu nduro bi ne adeadeɛ ntumi ntwe nanso mekɔtɔ mo aduro no bi na menom yɛ no ɛno koraa no moanka sɛ ɛyɛ efuro mu adwuma na mmom no moka yɛ na mea na mese mekɔpɛ bia no afei mehu sɛ yareɛ no nti a mekɔ no meduro no ɛkɔ but mefuru no so ɛso tea na ɛyɛteɛ bɛpa bi tumi mɛma tumi frɛ yi ɔsɛ meme deɛ ne deɛ ɛnyɛ didi o ɛyɛ na ɛyɛ na waka ne asere sɛ bie a menonom ɔsɛ me deɛ menonom o anadwo no na menum bi na mewewe nam m'ani baa me ho so ne mefuru no abɛbɔ m'anum kakrakaa but nhyira nka original doctor 3 days ɛne good morning herbal center nyankopɔn sɛ mefiri no no mu nduro no mefuru no so tea na ɛteɛ makɔ asɛm wei yɛte a na ayɛ anigye sɛm ne yɛde abɛka yɛ adanse di afei yɛbɛtena ha ne yɛnyɛ bi aka ato wo deɛ no so na yɛkɔ nti ebi obi hwɛ me ne furu no biribi nti me maka ne ofia sɛ mentumi nka nkyerɛ obi sɛ gyaa na dwididie maako da bi a wobɛhyɛ wo program yi ase a ɛyɛ a mete afotu a wode ba metie bi pa na m'ani agye motivation message a wode ma yɛ adesuadeɛ a ɛwɔ mu ne adeade obi bɛtie but mentumi nka nkyerɛ sɛ gyaa didi anadwo na akɔ aka biara but the reason is obi wɔ hɔ a n'adwuma mma ne kwan ɛma ne ndidi ntam nti wo saa nipa ne yɛka kyerɛ sɛ mempɛ sɛ maako ne berɛ bɛyɛ kwa no nti no wodeɛ wodidi sɛ wɔdidie nyinaa hyɛ anadwo a ɛnya hwe na mmom no pɛ eduru a esi hɔ a sɛ wodidi wi a wodeɛ wɔbɛnom na nka wafuru de bɛyɛ kɛseɛ na eduro no ama efu kɛseɛ no egyae nti ɛyɛ good morning herbal mixture ɛna ɛda tv ne so no mama ko ɔnim sɛ adeɛ baako etumi ku nipa baako nso ɛyɛ ne subire nti mani so bere me na wonam asɛ wani so kyi no ɛda wote faako baaso na nani ne etwa ne ho nyame adom ɛna yɛkɔnya eduro a yɛfa ne sɛ good morning herbal mixture ɛde aba ɛna yɛsɛ wo deɛ ha ho fa sika ketewa bi ɛkɔtɔ bottles mmienu pɛ anaa mmiɛnsa fa bɛsi wo nkyɛn wo deɛ anɔpa wonya akwanya didi wi anom bi ewia nom bi me bɛyɛ adwuma mu lady baako ɔsɛ ne ti wa complain saa ne bi sɛ wɔdidi ɔsɛ ohu aduane kora na ne bofono no eti eduro ne baako dɛkɛ nyɛ no kwa nka me de bae ɛdɛka ne mu nam sɛ aka baako pɛ wo deɛ ɔngye na ɔnum kakra bi bibisa sɛ ɔdwane bɛn no so wasoma so mo ntɔ kenkem nam sɛ ne onya bote enti ɔnum eduro no wie no din bɛ 10 minutes na me gye ne nkyema akɔ emfifire bi a ɛte no obi ɔsɛ ne kɔndo aduane no afei ne ɔno ayɛ kɔɔ sɛ mfo me aduane mmra me ntam no makɔ no me eduro bi mama akɔ yɛde aduane bɛsi wɔ no sɛ dia lady ne si die aduane no na mani agye enti obi hwɛ me pa kyɛ numbers na egu tv ne so no ɛno na ɛyɛ wo number frɛ ofra wo say eduro no me yare ni na ebeboa me ana but embisa me say we eduro no eye den kasa ya enti anhwa de bi wa ha woni me say because of say eduro no ye moja enti ni nnompe mu adwuma nti sɛ wo problem bia wo mogya mu a me pa cho we eduro na de television so no eye good morning herbal mixture adenti na make sa obi bedidi kama nso sɛ de ye kan obi nso didi o nanso na no so tia na etie ma ko betumi ehu obi na wunnim ne da but wohu na hu sɛ asemasi wa sole ne dua so ɛyampa santefo kasa enti asa ɔyare so wɔnyare me pa cho num good morning herbal mixture na nsa mmɔ wo we de ma kama emfa ma eduro we ma mo nya kase entum mom eduro we nso ma won fon na ma wusum bebre na afi wo pasa wo so kama na wo begya wo normal stage champa cho num good morning herbal mixture wo nso so wa fon ɛna wa hu sɛ wo fon ma fon yi me yare bi achi ɛna ma fon sa num good morning herbal mixture and the TV ne so no afi ma ko obi say mintumi nda and a guy back or say 1 month no ntumi nda nti and na obedi adanse no say that was Friday no and who me a obi say do them so on to be to look at the turn house ko here baby afi wonu ma dure wi o say and of friend was say na mo na nka mo mama late na me say papa dey I say mo dure na me ko no me no afi dey na fa me na ya na wo say wontumi nda no enye wo na wo so wontumi na because be a inso konso wo de won se de bi o se afi no edu anadwa na yem hihye ne se ade abasakwa na yem hihye no obeda mpa so apresa but fiti Friday na onum good morning heba mechano and pay o think wo ya late on say ye we duro bi o ho a enipa na wa ya wie nti ye de o so ogbo hu dewuro na nkrofo okoto
but nipa no kwoto wi a onfa dance bi ama wo sa nipa nti ya wo ye mo nhyehyɛ ebi nti yen ye de ne de ye betena ha after say yakase ye duro no ye emoja ntini nnompem adwuma no ne yakase ye duro no boost immune system na wie no dodo na ye nya ka de ka ho ni na ye de ankrofo akonom o mo anya afiri mo ma baka cha na ye ka nti obi si na me okoko no na mama kokoko for kra de se do mu si tu a yanka se do mu si tu che bo nsem ma good morning heba me cha kra de na say nti obi bi sa me na me okoko o me ho me de no na eba me ko toilet na say me jam ne ya na me kokobu na epie but me nunu mu aduro no sa de na ejai obi tumi ka say me de no na me papa me tunu mu a afi me wo se moja bi wom ma jana mu me nunu mu aduro no ejai obi se da na ma me ba wo se me jam ne ya me tesa me to hyehye me nti afi me yemi bo mu a na me yemu hyehye me enhira kan se ferade se me nya mu aduro no boto so me ansa pe me nunu ya no yare ya de be 5 years aba no eduro boto so me ansa etumi yi afiri ho ma ko yetin se mi se na ebi se nti original doctor 3 days or Ghana ha nti monya de papa na mu so ne mu ye ya ba ha ya na bre ni sa onim se kokko betumi ama wani obeposa wani saa obedwen se ye yare bi ye ni yare kokko betumi ama wani asa ye tuntum a wonnim ade kro me pa cho nom good morning heba mixture wonim se kokko nti obi tumi dwale wie da no sister ba ko me free mo fidi so no fresh bra wa kan se mo na me se adai o se minim da sa wo dwale wie na wo ho ye wo hene ne ade a sa kokko tumi yesa ono kra de o se wakoto tonku bi ena odi asrase ne nipedua na afi o se sister bla wo hwa me nsa ho kra me nsa ho se am se adai onko num good morning heba me che ne bi me twen so ono so be frɛ me e de adanse aba na ma betena ha na ma kan se mo mi kese kra bia wo hwe go program wo hwe pa ya bre ni so ne nti sa wo hwa me na bia wo de no attack we chinkase no e chew e de wa to fo ma me pa cho no good morning heba me cha siateka e na ye wo de no de so sisechi wo nkase no to ase de no e na e de wo kɔ wo nan mu na ye de wa to fo pa cho no good morning heba me cha e na sa wa wo awie na sa afi de wo breastfeed akwada bia mu a me pa cho se de be betuma restore wa ho odin nti no good morning heba me cha wo nunum na wo nunum no afi na enkomo na e boost no ho nti esi yade bia kwan se ye fra bibi awo echi yade ebesi ni kwan kura ma wunya awo echi yade obi so hwa me ono ne de akoye te se ye funu no mu na nkasa na ma ko yade wom nti onya kwan mpo na nyinsin aba betom nhyiran ka se ferade se wo de fa good morning heba mecha no enom ba ko no mienu wo de fa ye wunsuo nom na anopa ewia enyimre anopa ewia esan akoto bi na no kopem se nyame ba ya aduma wa wo to animu bibia ba ye clear ema yinsen etumi abamu enti dia medi wie kura no ama ko bi tie mi na oye bema ojonso a oti pain obronisi pain ya opa e wo ne bema mu one ne ho kani hia oti ya e wo ne bema mu me pa cha wo bema no fo na efon ya hwehwe mu sen ye kokko ma kokko betumi ama obema ye kete afi okunya baba wa ne ho ofa ne ko de mi no se da bi ade we de nkuruma mempe na aye we nim guase nsra pre na num good morning heba mesha ahodi bebe mu so ye good morning mama ko yemfa number ne ntudwa na so obi pe bi ato onko wonkran onko akra o kashi drug lane ho udu atenetet obenye bi ato repash heba hello heba obenye bi ato dan obi bi sa tribe of judah bi ho bebre wo tribe of judah kaso okwanya na wo takura de mensa wo central region cape coast ko boachi ansa anasa pena heba obi simi wo ashama no ko main station ho obekọ ne friend Ekus pharmacy enya na obenye bi ato wo uwas takwanso a uwas ebibiduro fie enya na ewo ho ama ko frame na men sore dwumadi enso na monto mu case so number ne 0246 59 41 17 0246 59 41 17 and 0553 21 35 87 0553 21 35 87 we taxi driver trotro driver ko pay drone bi no na osisi ema nkwa na ye adwuma kama mama ko DJ I nyamishaw ahaya kuma 87.9 FM na Afronia TV akuma mu nsem dwumadie no eno na wo hwe na wutie no na ye ne Gloria ejewa na edi nkomo dagada na yeto ye nsafre Anthony na ene wa banti Anthony na edru ba bia omosi ono wa asamka okay tina eye de asam no me da wase na me de na me koso abusa ne se on kan no krenkyere me say before me and after me and on
me ne no da saa 4 days no oba me nkyɛn no ɔkɔ obi nkyɛn de ɔma me enya awe Enti no na ye ono ene wo ane me pɛ okay bia me musa me before that no bia ni mu a wonim ɔma me ka kyerɛ no sɛ me ne we no ɛwɔ nsɛm okay na me ka kyerɛ ɔma me ano no te me ka deɛ ya wɔ se enti sɛ nam sɛ fine enti saa deɛ a but me so me deɛ me nye deɛ wo ka no ɛnni nti no so wo a me yɛ deɛ ne ko deɛ ne deɛ from day one nam ka sɛ mente saa nyinsɛn no ase nti me yɛ deɛ ne because menim sɛ bɛrima ne ɔbɛhyia deɛ a ɛyɛ just once ɛna de biribi aba ɛbɛtumi asi but mente aseɛ ɔwɔ sɛ mehwehwɛ mu ɛti mekɔɔ so ɛbusaa no ɛti after ɔmaame bra no mu ne meka sɛ ɔmaame baa ɛna kyerɛ sɛ mahu sɛ deɛ adu ne deɛ ɔɔka no ɛyɛ nokorɛ sɛ nyinsɛn mebegini deɛ na mefa ne sɛ agorɔ bi na ɔwɔdi ntimi deɛ na memfa no asɛm paa akyirɛ no a mehu sɛ ampa ɛmu wɔ nso so na nafu no nso so ɔhu no anaasɛ afuro nso so asɛ ɛpagya nti then me started taking my responsibilities nti me nua bi di ho nkɔmmɔ sɛ deɛ wonua panyin deɛ ato me ni o na ayi lady ɔnyinsɛn no ɔyɛ mi o ɔsɛ wo saa bla ana wo deɛ ma me chance na mehwehwɛ mu ɛma wansa na sɛ adeɛ mu yɛaba mama biribiara asi awie no a mehwehwɛ mu baabi ɔsɛ bla wo deɛ me sɛ ma me manam sɛ okay iti bɛɛ sɛ bosome na me nua no ne mekasa wo so wakɔhwehwɛ biribiara ɛni hɔ na yɛ me anam sɛ okay ade na abasa ayi ɔnwomtoni bi na toyɛ iti bɛɛ sɛ mani mu na kyerɛ sɛ ɔkɔhwehwɛ na ɔde fa ɛfɔm dabi dabi sɛ ɔwɔ bɛrima foforɔ bi ɛwɔ na sɛ de mesi kyerɛ mu ya na mekyerɛ mu kyerɛ no sɛ mente nyinsɛn no ase iti mani mu ana me no frɛ me bla bla me kora de na kyerɛ sɛ wei kora deɛ magya kyerɛ di a me deɛ mesi wɔ wo a deɛ ne deɛ mɛyɛ bla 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 case bi si madamfo baako enya problem bi ito ɔno no yɛ na ka sɛ ago problem a wanya deɛ ɛne yɛm sɛ wo nua so so obɛnya bi mo hɔ na ɔfrɛ me kwaku bla bi tie na deɛ wo nua ka kyerɛ me ni ɛna me kɔɔ yɛ bla ade na ade ma me kɔɔ hwɛ yɛ no manhu no sɛ ade no ɛbɛn mia sɛ ɛbɛn wo sɛsɛ ɔsɛ ne yɔnko bi cause me mfa din to dwa ɔsɛ ne yɔnko bi sɛdeɛ nka me ne bla yi ɛnam a yɛkɔ ya no ohu bi me na menyim no nso so ɔmɛka hwee nkyerɛ me ɛna ɔno sɛ yes no ɛna me bla so ɔno so ka ne tim sɛ nti na kyerɛ sɛ wɔnya fan case na nti wɔbɔ mama ne na ɔsɛ nipa nso so yɛma ɛtie fɔnti ase wo yɔnko no ɔka sɛ wɔkɔyɛ investigation na ɔkɔba yɛ ɔka sɛ emu da bia ni hɔ wɔno ne obi nam na damfo hu ɔsaite Gloria yes ɛna ɔka kyerɛ wadamfo no sɛ lady wei menin na nyim yɛ na ɔmɛka hwee nkyerɛ me ɔmɛka hwee nkyerɛ no esi dɛn ohu so na ɛhɔ no ɔno nso asa abɔ bɛrima baako din why na boy saa deɛ ɔso wɔ ne na nyim no abɔ bɛrima sɛ ɔkɔ saa bɛrima no nso ɛhɔ okay am sɛ saa di in fact ɔka kyerɛ me no na sɛ atoanse hɔ no a na mamoto etie na madam fone ka sɛ nti deɛ wo ka ne nyinaa sɛ wo gyidie na sɛ no sɛ be menya akora na adeɛ bi wɔ hɔ no ma uhu etie na man sɛ on deɛ ɔnka nipa korɔ ɛnkyerɛ na mehu sɛ ɛyɛ asomasi ɛne ɔsɛ da nipa no so deɛ cause ɔyɛ ne yɔnko paa ɔne ne kɔ ɛne ne ba ɛkwan yɛ ɔfaa so nti na ɔka boy no ka ɛkyerɛ no nti sɛ ɔbɛka kyerɛ me a ɔbɛyɛ recording afiri ne hɔ nti gye sɛ ɔgye me 20 million nti nam so masa na 20 million deɛ that time so na madwuma so ɛdi kane nti na
me said that and banana me was sika dia Marcus no krenya me ka 20 million there and I will pay. Oh yes. Some can say fine. Tidi ni anukra na ka say masa 20 million. Wa woni say we nu adwuma ekofo I say 20 million there. Who bodini obi nka so okobo obidi. Me na me dey hear me case. I'm just saying no say na me nkominya 20 million but the recording bibia ba ebe mame. No, any other no. I didn't maybe a share duru no. I meant to ask no wo a. Me die ni na me se me no. Me go 20 million, me get 30 million metimi. Aye die ni. Enti other na me kutua sa sika we atogo. Eti wa me frɛ. Wona na me frɛ. Akos ma me hu. Na obef na me do tena se. Se asem sei. Ana makote me die madwene na me di ibu. Me mani sei. Ehu bibi. Ana mente because say they will say the things will be hu bibi. Eti kanokre said dear. Makote no. Yes sir. After say the panokola do be full say day. Esa wo. And the okay said you sit here and I don't want to say. Say a coin of us ba me ho no. A coin of us ba me ho no nti no. It will betimi me nchen no. Betimi so akọ obi so nchen the same way. But my man no see. Oh, okay. Or bam midnight. Anajo. Oh no. Oh, what's the one I was woman or one? Mamma, what's the one time? And a man about my say. Was I told me both. Minister Penny will feel and see. Meaning the I know Mammy Sola much or can't abontin fie ne yam atwa ahia sei why na teta abontin ono a odi kan akwhwe no mama tena dem wo se wo hwe se obi hu enti wo hwe fie ono ahoma chen otim ama me da ho na pon adwuma ho ti ahoma me na ho na mpese mbisa no be na me nim se bia ni sister ni nim minti no mpese odi mi sie no ti wo kwhwe na se obi ani fie yem ho a no mama me pia afa efie na chi sei na me kofi oye sa ato aso a enti me baby abedru bi a me wura mo bia no me kai enti wo che no bai e na wo frɛ no na wo bisa ne de wadamfo ne ka kire wo no obusa masem menyi anu ye ni nsi no wan hwɛ me aha me kɔ oton aduane anajo upon midnight upon one no ba nti so ka se me ma wo ma me honum eyida me se I have said, na wo kasa wo de betu mu se enti na me ka se adwuma no o ye ni nti opon anajo enti sa opon wa na oba me ho enti na me ka se de o sitie no enya me ena bia enya wo no so na me wo tete ne boy bi nti no wo ba ho anajo na wo adwuma na wo ye ni nti na wo kon so adwuma na wo ye no so wo kon so a eno so age me do oba me ho no mu wi na me manoko na Mrs. Nadia me ya kwa Nadia me ya kwa na me oma me homa ayi ebi no me nsa kura mo oda oba wana 2 oba 40 mi bo sister woni so wo yere 4 bo me fi oda no mo so le enti na ade ni sie oh dabi woni so wo sister na de enti me Marcus enti me tena yifi o me for ba ma me nje da na say what promise so you say we need oh enye like that do they afa yire chi sa oh me mfa me yire chi na wo ka che me so no kwa oh there be sa me kan sa oh sa fi ho na matena if you ho na matena ena me 2 be 2008 na me ba 2022 di one matna me show blast one na meti I'm into us I'm na man we yika oh ndie baby our friend no friend na me che wotena se asem sei kanokre e kire me se bi me panyine si no menim se de mesi aye inti oh be say on say a true experience and is always the best teacher and I'm that I'm so okay I didn't care you me
mini how it was in May. June na busa was uko hospital date is because they say uko hospital busa no he say your country was say date say month say date say time say isi akos me musa abaya yi bita amana muameda say if say July na mawu say August na mawu catch say me adwuma asay na mempe me hu kwan mefa so a meboa me ho na mempe ayi akodu mpofiri mu ayi na menni sese me ti bibia me niam ba fom me nte ase wan fi me say fine say won fi me a ebeduru ho no so no ebi so am so me fi because me fa pressure bia emeto me ho so because me ayi awo ama wo nyina menim date menim month date time a me di bi kura na me ko gina honom ama akura ne ba ma obe omoji awo ni wi amene the first person kura ansa me kwa ko it is a won kan kire me a menim de nti a won kan kire nti honom me say nya suspicion say bia na after me no akọ boy no so ama ne me adwen a me dwen ye no nti me mfi ho no biem nti me musa no ho asem biem kopim say me to one man of friend me say wa ho am say the radio say na when was we oji the next morning and our friend me say yeah you know am say you are near blind and was say me to ambulance be say na me to hono me ni school to one okate no enti anisma and a call no say abaye na mpeke na yo maame na am ka jen say in fact say the maame si ne me kasa na abufo wo mpa ti bia na mete na mete abonten en mo enti kasa ne nipa no hu me kasa no a hwe se de mani asi abreko oba kwagu na de asem na mso nipa so me si so wa wo se nipa no aso ja na asem a se nipa no bebusa ma asem that day no that moment no na me say hu the third person no a boy ne ka so no so ka odo boni di kire me straight nipa do bom onya na asem waso esi didi mu mamu ya yiwi ana mo ndo body din straight am enim ne din but me nkoto say oda no so nti me mfa ne din enya hwe de nya me say me nya confirmation say moja ni moja na enye moja edi mam kana asa ase na ase masa yale ase goza ni pan so obi a ye ni me ho kromafo nipa no oboni din no minim no won shada na nya danfo Debbie, yes. What's up? It's not say mabema bu ma goes mabema bu papa Ade wonye obi asa onye so onye obi a na eye me ya se nyinsen ba ko we wom bi na eye me ya pa eti ye me de meti on so na ma ye basa that time so na ya be se ye bla ba ko bi nso so eti na as ye sa wo ye me bla ye ofa ba ko bi nso no wu o anti na meti on na ma ye basa eti ko fi the next morning and o ma me ne sewa ba minchen wo fie nti omba ye se de maame ne se frɛ me no e ka kyerɛ me no na me yanse maame oba no na ma we nyina ba o senka oka sese ya enka sese makobo na sese minim de menya me ho maame na ai ne ka dem ha betu do dan be ma han ko ene de course wo ho de na me se me tumi de na me yero kra betu ma be kasa nse mu no ya kyerɛ me ono amene ne dan no betu ma be kasa nse mu no ya kyerɛ me ene mbufu pa na me ba panyini me ne nete ho no ne te ama ono so mu kasa ya se obetu hwan ama hwan na abetena den no iti kwansi na me bra me di na chi se me di na chi ofrɛ me se onso akɔ adwuma ya me mra fie anwum na me se mate enti anwumra no na ofrɛ adwuma bae ofrɛ me a me kɔ fie no adwuma ni se se na woman no abɛka kyerɛ no mesina de akɔ ba nyina so me bra mba mu tina me ma no ɛyɛ awe se na me so o ma ba me hɔ no mu
anɔpa no na sɛ ni bɛ na mbra advice bebree sɛ yɛmfa patapa ɛnyɛ yi nti sɛ miniska ɔno nso nim sɛ miniska nyame ne maame ne nkasa na wɔmpɛ bosea na wɔnkɔ fa akora because ɔmba mkɔ na mene sɛ bi a ɔmode akora no ayɛ dɛ aba nti ɛna mbusa me bra sɛ na wɔse sika no yɛ sɛe asa na ɔno nyina na menim the amount of the bill na bra sɛ wɔse sɛ 35 o sɛ 45 so okay saa bere deɛ mekɔpɛ 35 o na ɔno ɔne ne nkasa ma me ɔnyina m'anim na ɔne ne nkasa ma me nti onyina n'anim na ɔne ne nkasa ma no jo home so wɔ na emu yɛ ba a bɔ ne tɔfa ma me na kyɛ sɛ mentumi nkɔ ɔbaa ne nso so bi ansa na me brɛ na so na okay brɛ no yɛ a yɛbu ne tɔtɔt abadwafoɔ nso bɛbɛm kakra nsa ne akɔyɛ dm no nti mate obroni Marco, mamema wakɔ aba Major so. mendo na mpɔ te sɛ Nyankopɔn adom me ho ɔdene papaapa. no kwasɛ Megye di sɛ wo nso ho yɛ nyame adom yɛde nyame ase. Ɛnɛ nso deɛ nka reg no na ɛna mɛtuo. ɔbɛtu reg don't Aha. worry bɛhyɛkyɛ Wohyɛkyɛ wɔ ho. bɛtumi atu Oh, nka wonni bi koraa nka me akora me wɔduku hyɛ mbag. mede bi bɔ baa na mabɛhyɛ wei Oh, nice. Nti wo de easy koraa. Oh, ɛne ɛno ano no. yɛbɛkɔ power specialist Power specialist. Ebusiafo, yɛtena se sɛ ya no w'ani tua sɛ wapɔmuden no ehia yɛ papaapa. Ɛno nti ɛne wodi nkɔmmɔ sɛ ya no watie. Na de bia me kasa me se ebi a na wo a wotie na nya wo na wo yadeɛ. Na mmom nua bi wadamfo bi wobusuani bi wohia saa mmoa no papapapapa. Enti wodi nya abotere ne tie na wia de number no akɔma no. Wɔfrɛ yɛn na otu anamɔ na ɔba yɛ kakye na brɛbrɛbrɛ nyame adom so wonya na yaresa de bia wɔbɛda wasesa nsɛ ɛnyɛ wo a ebia nkɔno no beebi a wɔde nti nkwante yɛn ka enti mesrɛw tu anamɔ wo nso a wotie me yadeɛ bi tetew yadeɛ bi hahaw yadeɛ bi amoatɔ ba ha yadeɛ bi ama beebi a kyɛ sɛ akɔduru no ano yɛ ayɛ den ama wo a ɛno ane power specialist ɛba hospital yɛasoɛyɛ ɛna aba ayaresa ɛda hɔ no esi hɔ yɛ a ɛtwɛn wɔ number no me de ma wo ne atoa yɛn nkɔmmɔ no ɛso ɛyɛ 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 38 31 0200 38 38 31 Ye WhatsApp line no sɛ wopɛ sɛ ne doctor di nkɔmmɔ ɛwɔ WhatsApp ne so wotwa biribi de asɛnde doctor ama no hwɛ a mepatwɛ ɔfafa line yi so ɛyɛ 0555 79 78 78 0555 79 78 78 megya wo ama me maame no kyɛ sɛ ɔne wo atoa so medase ahwɛfoɔ ne atiefoɔ menim sɛ obiara ho yɛ na yɛdeɛ yɛgu so a yɛgyina mu o seesei sɛdeɛ kidney yareɛ si kɔ soɔ no nyame anim awerɛhoɔ na ɛhu nokwasɛm nie sɛ maame wonim yɛteta mbɔmbo so ɛsiane sɛ dɛ bɛto sɛ towawawa no ɛnsɛm bɛha na ɛno no na yɛbɛ afidie so a yɛgyina gyam ne yɛka kyerɛ wo sɛ saa mmerɛ yi wayɛ ase hɔ no yɛfa wo sisi akyi no ɛtwew paa kɛse wo sisi ebu sɛ gyen kyɛ sɛ wo yɛfunu no mu yɛ ɔnoforo wokɔ dɛm mu anadwo a ɛnnadeɛ buobuo na mpo aduane kora wontumi mfa bi nka wa no ama wayere sɛ etwintwan wo yɛfunu yɛ wo ya wo mfe yɛ wo ya wɔkyi yɛ wo ya bibie nkɔye mekamfo ama wo sɛ tua na montem na mpo obi wɔ hɔ a wakɔ ama yɛaka kyerɛ ne sɛ wo kidney no ebi akyemato aba ho ebi yɛ checking ne urine no yɛhunu sɛ proteins no ebi adɔɔso wɔ dwonso no mu a ɛyɛ de ahyɛnsodeɛ a ebi ɛkyerɛ sɛ ɔwɔ kidney ɛna bi obi wɔn nso a ɔbɛhwɛ ne kidney no ɔbɛhwɛ dwonso no na blood ankasa ɛwɔ dwonso no mesrɛw yɛka kyerɛ wɔ no emuwa so mu nnua ɛna emuwa ne nwu so ɛsan sɛ wodi agorɔ a wanhwɛ yi a asɛm ɛbɛtu kuro yɛ abɔntere soɔ no na koraa wo sika ne bi mpo ya ɔde bɛkɔ akɔda afidie so a ɛnso so a yɛm hyehyɛ no nso
ayam hyehyɛ no nso see kidney nephritis kidney stones kidney cyst no koraa na ɛyɛ ma werɛ ho yɛ meya ɛdeɛ nti na nipa yɛ nenam hɔ sɛbesɛbe wo kidney wo nkɔka no ɛdeɛ nti na biribi ahono tua ho dɔntwɔn na ɛtwew na agye sɛ deɛ ɛgye nsuo nso apae ɛmpaeɛ o ɛbɛyaa na wanhwe yɛ na akɔfa tumor na ɛde aberɛw mesrɛw nyame adom yɛba yɛbɔ dawuro nkurɔfoɔ bebree atwi anamɔ ayɛ na nipa bebree taa ka sɛ bibiduro na ɛsɛ kidney na deɛ daabi o deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ nyame ɔbɔ adeɛ no ɔbɔ yadeɛ biara na ɔbɔ n'aduro nso ka ho na yɛ na metaa meka bisi nipa bebree tie aduro ho nanso ɔmo nim no wote aseɛ nipa bebree na ɛyadeɛ akɛseɛ nso n'aduro no nso nyame ɔbɔ adeɛ no nyame ɔyɛ nyansani tu wɔhunu sɛ yɛbɛyare worɔforɔforɔforɔ yɛaso de ne nti deɛ ɔka sɛ yɛnnie no yɛanyɛ deɛ ɔka sɛ yɛmfiansie ho yareɛ no yɛanyɛ deɛ yɛyɛ pɛ ne yɛyɛ na nyame bɔ nnuro nketenkete bi bimbɛɛ yɛn a saa mmerɛ wote hɔ kidney na ɛyɛ dendenden na aduro nso si wo nkyɛn na sɛbi nyɛ aduro no yɛnkɔfa no poase ɛna yɛnkɔfa no wiem o ɛyɛ nhahan ya sɛbi yɛburu ebi kura yɛdi na hahan wote aseɛ ebi a yɛdi na aduane maame yɛmfa nsɛ sɛ wode bankye ayɛ adura ma obi a enti we ɛkɔsɛ kidney bankye ahan ayɛ adura ɛkɔsɛ kidney na bankye de sɛ wadi na kora bankye fufuo no bankye fita no bankye fita no ɛyɛ adura pa o yadeɛ ɛhwɛ no me mɛtena ha mɛka kyerɛ sɛ metaa mo no sa na mmom me a megyina ha deɛ bankye paa sɛ meyɛ herbalist akɔso yɛdua yɛ Ghana ha nyina da TMPC yɛ a yɛhwɛ abibiduro soɔ no me board members no board no meyɛ nipa 10 o saa hene me da so bi me na meyɛ ɔbaa me da so ma Ghana ha abibiduro fo nyina da eti abibiduro deɛ Ghana ha deɛ wontumi nyi abibiduro na wonya akɔso yɛdua yɛ ɛnkɔ yɛ yara da na mmom me a megyina ha bankye na yɛwɔ no fufuo deɛ ne metwa no purse metwa bankye purse fi sɛ me koraa mete yɛ ensɔhwɛ bebree na sɛ bankye ni mu ankasa sɛ koraa bi a wohumia ka deɛ ma yɛ no so na akɔtena ayɛ adura sɛ kidney we su koraa we nkonta we ubu a ɛnyɛ zero na obenya hwɛ afidie yi so na metena ayɛ na meka sɛ obi nyaadoa kɛkɛ na yɛ poto die ne nyaadoa no ɛnyɛ nne yɛ a ɔmo de nneɛma asɛ ne ya nyaadoa wo akɔlaa ne yɛ sɛ wɔyɛ phase 1 yɛse wɔyɛ gyimi saa na yɛyɛ ka no yɛasopa akwala na wie no deɛ yɛdi yɛ amoa akwala na wɔanya no yadeɛ na wɔde aba yɛyɛ sɛ wɔyɛ gyimi na n'ani so hyehyɛ woyɛ brɛbrɛ na wonya nyaadoa na wapoto aduane bi akwala de bɛdi biara jɔlɔfo kora twitwa nyaadoa gum ɛyɛ koko na waka hono nyaadoa fra nyaadoa no bɛsa akwala no yareɛ ama akwala no odu ontumi nkasa nyinaa obekasa me mahwɛ bi no ontumi kora nante me di nura ka ho ma sese wasɔre wanante wokɔ ba bia ehwɛ konfo no chi nkola ayi oka ne sɛ ye massage wo me ye ka ne sɛ de ya ne yɛtwetwe nipa physio ho na wo de akɔhwɛ nkola nketo ayegu ayɛ nante ya yɛ se ye wo mo physio no we nya agoro na we yɛ ni so agoro ontumi sɔre nyina ho so ye ni physio bɛrɛ wa nante wati ase nya adoa kora yɛ du kakraka na okra wuntumi nna no ebere wuntumi nna na why nervous no ya wonu sa adwindwi bi tetio me kodem kra ne dan ne hunahuna me edu anwime na abekwa akoda na wapoto nyaadoa na watwitwa je ne nsu agum bebree na wakeka wabɔ modene se bɔde ba akopɛ na tete abomu ni nyina di utɔkwa abeka se atwitwa waso ɛne nti no kwasɛm nie mususu me yenye ye ho akinye na nyame wɔbɔ ye no wɔbɔ nu papa so de maayɛ wotimase ɛne nti mesrɛ wo a wo hwɛ me mprempren sɛ ye kidney na etete wo na sɛ ye fatty liver wo mo mienu wo mo ye adwuma koro me na menka na ada kidney no ɛne liver no wo mo ye adwuma koro eti ebra we ni ahode we so gyagu ne kyem ɔno nso we sɛ we nso bɛsɛi na abɛde watena wiase ɛne nti sɛ nipa bebre fatty liver sadie na dite ekumu nipa ada ya yese cholesterol ada ya yese sadie ada ya yese ade be nso hwanie ya gyanua na papa di wate ya gyanua on se kompodo so papa woni maduane bi wo ho ya hahan kompoduro na me no me sane na me dibi me na nanam de ya aduane de bia ma me di na menim se kompoduro
What ya say, bra me ko tue sika se me pe kompodro me didi hu nkomo aye kire me se wo yuyu. Nyame wo yo nyame. Na saa bere na ne ye di saa haha no ko ye mo ye de no wakonya kompo. Se kompo no wo hokora ebetu no. Edi ti me srew saa mre fatili vanity eti o. Me de me ye herbalist. Wo no wonye herbalist. What ya say, eduro no na si wo nchen no. Nso wo kwa akopeduro. Nso eduro no si wo nchen. Na me a me ti he de me da nyame ase. Se wo hu me mobbo na wa kire me nuro. Esan se me de me ni bi me ni. Ya me wo no na me wo. Wo nim baako na me de manya bebrebe wo ya na me kopɛ de nka ho aka ho e se me de me se me hwe na me hwe me be wiase nkontompo me ntwa bi da na wo kikire me kora to wa me ntwa nkontompo eni ti me sra mu ntwa na mo mu twa na mo ba e mo ne me ya adwen se mo nya mo fa ahodie ama se nipa bebrebe a wo se obi na kire me saafo no nyankopon wo nhyira mo na mo so ye ka kire mo no mo nya so bra kye ezan se wan hwe yi a Utra ukra utu akole mu no wabo akui akore mu no obia ne ho ya akore nkora ma ba wo munye o nti wo munye hu ye ni pehi me na me ka kire nkora ma ba wo munye kora eni nti wo ba na wo ni tifie na wanka sa utu wesu obi di anka wato atwene no na wo de ko wu a na adwen se me na ade ni ja me wahu enye yi nti me sraw ma me papa tua na mon ne bra ne ma nduro ne ma unu papa na yar boni bi ti se fatty liver se bi eburu kidney infection any kidney hu so hwe ni nyina da obi wo ho sa ade a kikire na koma amamman ya kikire na koma okoye se wanya cardio megali ananya sa aha ni nyina fetua na mo ne bra na nyame obo ade no wo bo abibiduro no wo de ma yese mfanse ho yare adenti na wo tena ho na obi aga kiro se adenti na yade we ye adure dia mo nkopa bibiduro na sa nya fese okasa tama yade no hyase no ya wo hunu se nso hwe bi na eba no watena ho a kakawi ade ngase tetare fom enunum bitalifu ho enunum ne yade ya kase adu na wo de tena ho na kase wo kire bibiduro ba chaw tua na mo na bra wate na wo ba wo bre bo beye kama na kidney beye sa kwala foforo na nyame nim osa na ya etiti wo kwabanane no in fact nsem ha na osa na betimi agege mu anhwe ya beton wa japade ezan se ebeku na ateti wo bomode na kwhwehwe adua ya SK no na wo so nom na fa gye ho na fa bo bra na sa nye ya de ekodie ene ya japade na ye pene de ye beja ne dem na ya sore yakọ engola empanyire obi ya bre pacho fa number ni tudwa ye won kran pumpuni mantem ewo kwabenya onsem ba mani so hyehye mani abidio ezan so da sani wunua ne yede ne ekoro no wunua na jagu ni chemu no wunua ne wasi ni trase no wo sugu ni yam eni biri aba ti mesraw ji number no enkran ye wo kwabenya bra ufri poku ase ba kwabenya bra ufri kwabenya so ko poku ase kwabenya sanse ye wo ACP road do so kwani vipe usimesi wo power bus stop na feyi ase nso kumasi ye wo feyi ase adua ya junction mame adua ya feyi ase fo beda mo ase o sa mo atu me din menim se mewu nyina na da ho eno nso ntimi so bi nim hwamoda be de no kure na be ya adwuma adua ya junction mekọ nyina na da ho na takrade nso anaji soso estate ma me fa number ne tudwa keka na baako na obia ntia na mo no mra esan se de ekona no de Ebusia je number no ne fresisia ne tu anamo ebra eye 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 31 and I WhatsApp ne 0555 797878 Fre netua na mo na bra na abanso a ayaresa eyewodia da mo ase da se na ye behia ma me nyame nhira mo wate nyame nhira mo madwuma mo ye no de bia omo mo ho ban na onso so mumu onfa mo medru na mo banso a de mo be ye bia enna ne nhira da mo ase papa Ahaya Akoma 87.9 FM Unia TV Akoma Nsem Jumedi no a wo no ntie ne bi no ma press yen kwa ne yansan konkoto aso nti Anthony yenye na yemo ne tofa na mi lady no question kakra bia e kire ma agene
Okay, so say wabawo ye ba beji sika wode kokkoye CS ne ye je no na ade bi kire ma adwene wo ha ma me ndi kan misa no ansa bia na me brain nti ma nya kwan misa questions bebre die nti na be ma no bisa wo say ukọ ye no breben na ye so be wo because ye nyina ya wo no ukọ hospital me ba ya the first thing and it's make mema papa na hunu say okay eye ntafo ana eye baako oh yes me date ya me de be wo eye say me waboso me say eye ade bia me ma no update ten bia me free hospital be bia nti die nti na obi sa wo say breben ye de ama wo say e bia obewo wanka mamba so mi sameda nyinsa no wo so wo mfa ho nti so ka se ono bisa me anu wo twatoro nyinsa no wo mfa ho yeso obewo da ben wa me ko ono kra kasika asem na je se masai asem okay odidi matem ne masole aba mi ana na me nkasa otimi di matem ana mesu agu mesu ne masole aba eye baako me ade a mempe ene se asem ti se meka na me de do me de anya do mi sameda se bosome and meka se de esitie ase wa policy and then say mo hu ehun me de krana na obejiska ko hospital the last time grab ba me ho mbuza se na hospital akọ obi na kan e na wo pene na wo mra mi sika da kwa na kan e nipa no kra na kama 500 cedis se mi mo ni wona nani na mo se de oba wona me fe obuso asema umfi me se si akọ mi sia akọ echi awa umfi me edi me so me ha me ho me nye won che aso me mara bi so kasa ko so di ma edi me ye de obe ya na wo hu mi on kasa mi ho ma no onye na adwene me de tu obi anim ansa kra na wono no adwene ba so nipa no me de tu na ni woni ne kon ho kra ansa enti akra no a na wo hwe no na wo hwe ne se wo peska me brain nti okay na wo hwe ne se wo be hwe ne kakra na wo peska dia ko ye DNA na because wo ko dofsu ho no wo ka che wo mo se onyi ntum se akra ne ye oba oh there be wo ka che wo mo because me ba me hwe ne no mo ka che me se me wa ho konya se abele bia metimi ye DNA we me ba na che se wo ka che wo mo se wadwene mu ye ontante oh eno de ma ko ze ndie ba bia me ko bia an kasa eno de ba bia me ko kasa o ba wa twere ma no asem wi ugina o mani nyina ho ma o kasa o mo se waje atum o mani na ma nka ka ayi lady no a odi kan hwe me ansa na ode ekọ ayi omo panyini ho no won na twere ma no asem you are not there nim ne de o se waje atum wa twere ma no asem wi ansa na ofre wa ma wo kra ya dai abasen ka me betena ha yi ansa na wo ba ya no sa ka chem se me ma me nuaba ma obi emeja na omde mekọ mpanyini ho ansa na me frem papa odi papa de no nsusu ni around o ma me frem no fa ase e ba ya nsusu ba ti wo ba me ma twere ma no asem ansa na yekọ panyini ho no ono obusa question a no oyi ano obusa question no oyi ano enti obusa me you are not there you twere ma no asem na wo ho o twere ma no asem na wo me si o twere ma no asem na wo ho obi sa ugina ho so waje atum ka ho nsa nyina wi enti no na me ba na me se me ye die na what's wrong with you obi sa ho no uji tum ana me se me ji tum e wo ma me anim ana se me ji tum ma me se mo anim na o ka se yo anim na o ma me what's ne ba e de na da bi ma bi ene ndi o ka ni fie wo dem na kire me asase em opa yi mo dofsu yi de o twere ma no asem number 1 me ko ho no friday ne kura me ko ho ma obusa me ho asem na pese me hu se baby obeko bia no okasa obeye DNA eno da okasa re busa me first day me catch say me nye DNA say na dia me ntia se we ti so de okay sanka enye wadafo no a okasa wo say woni ono so adafo na mama na adafo na ka say gay we no ono ne nanyem na wa fa ama no ho no na kire ma adwene kire say me ne wo na me ne be ma bi nyem na sama fa ama no a ma koka kra kire no isi de na be ma ne hu se manyam na me ne nanyem nti wo de asem be wa kan ho no menti ase ma me da wase nti wo de wi ana no ni pakoro on se
Mina mini nipa kora nenka nenka beduru ha. Na woko na meka ho. What do you do? Na maji atuna me say me ye me bedie na what's wrong with it? Maji atuna me ye me bedie na what's wrong with it? Ono na e kan say what do to Na me wife kora me ka tell say me mama yeska. Ah, okay. Say man no na twen na adwen say no. Yeah, na twen ma first day wo ba me ho first day wo ka tell me man ka say wo wa me ye die ni. Ene je ya no wa ye film. First day wo ka tell odi to me so say me say ma wa dura no. Odi to say me say me ma dura no go bia no first day kam ka tell say me ye die ni. But one so ne wa dada. Ene no da ye no wa hye kondo. Bacho de. Yeboa, ene hu suo ba ye no wa digu. Bacho. Enti no ebetimi so aye ono ne dia. Na be say me confirmation. Ha, wo be say wo nya confirmation na enye wanwa so obetumi anye ne. You mama Pacho. What the America na say? Aha, what the what dan? Ti won tumi nkan se wo hu hu da bi obetumi aka cho se nya ne dia. Ah, me hu no ho say. But one what da? Enti no hu sua gum. But actually na adwene because eniema bi insisi so. Wada wuroma. Ebra mo tena ye no mo ntam tete kakra ma wo koi na wo sa ba ye. Ono na kamera me ne ntam de ente. Ono aba me nchen be frɛ me. Nyinsan ni mu no. Ye 2000. Oye ne ho sa so wo twe ne ho. Mebo 204 no. July you say August no amuhia ye no. Mo te kakra na mo san mo beka so mo somewhere November. Me ne ntam on. Na me hu no nyinsan ni mu a me kɔka ye na na no ne me nkasa. Me di nyinsan ne kɔ ye na no ne me ya akafo. Me pacho mo ntam tete. No baby am ye adwuma kwa no won fa ho biem. Mo ntam tete ye no. Sa July August wo na wo si mo hia ye no. Yeah. Eno obi na na me mete ye na me ne won ntam atete. Me pacho an. Sa July August. Me pacho an. Yes. Yes. Ena mo be san be hia November. November. Eno ko na wo frɛ me. Say other my your day. Frɛ me. Eno kra. Hey. Ena so enya bibia. Endi ehɔ no ma na edi ehɔ no ka oba me jenkwa wan frɛ me da me say na wabɔ me mpoma na ma bebio enti oba to aso 4 days the next day na be catch me say enti na me say no senka ye oh yes me 4 no catch me say wonye na onye mo dada muntam tete ya no na say 4 days na no na me dey say abra no be catch me say me say abra no be catch me say wonye But that only me share. Go home me for no frɛ me. But o ka tell me say ya me ne nko site. Enti ono no ka tell me say o si ni fie bi. Me dey e tell me na say. O de me kɔ hɔ no daytime ya no pɛmu. Ne o frɛ me o fie. Me ba chan e o fie hɔ. Ah, sa my new site. E hɔ no dam the next month na me hu say ma fa afu. Na me de kɔto na ni to ono ka tete 4 days ana o twatro. Mampajo me no ko ho August enti say that time na say wa fa fura na che say time na wo ye no say ebro 9 months okay enti wo ni na so a me limited na ye nto aba ne ye nyame ne ye nto aba me pacho enti time a wo ka che so wonye mo no o ka ta me nyimu na me meka Marcus me pacho me enye bibi kra wa ha wa ka ase mu yi ase wasi mi onyimu me pacho busa wo se me kan because enu de me ntwa so wan ka so yi me never nanka eya de na okobo me koto adobo na so me koto ni pa ba ono ka da me mama ni mmere me se me pese me body din love ni pa ba na obo body din me de koto na ni mmere kan e ko man 500 me koto me anyi du go be wona okobo love man ya say me must kan koto to na me be full love ni say ade na obi am ne wo ho no ma da bia me melis kan wo paade a wo no obebo amane obe fi na me maso ma no obi a me so ni me na da bia me mouska da bia me mouska na okobo nipa na amane say okobo ma akoso amane say o ma ka tell say onko toto mouska onko toto ni me mouska eti ebi atama na wo kama wo de ma no ya taba na nyi se ma Dabi ni sane me ka se e kira asem ayi o maame me bra mo ne etena so no a o maame eba bo amane na kiri de
me take me responsibility. Eti e mo ti me nipa madam for na wonim video. Wo chira se dem. Close pa na otimma me ba ne ho. Otimma ne betena ne ho nti obi tare kwa metimi koyi ma no. That time na nyinsa na fe na enti why na that time na wo fu apue. That time wo fu apue say 4 months. Tell me I am match asemo. Me case asemo. Me brain enu no ye nipa na wo discuss am ko si ne so no no wan ya ko si ne so wa fa ko si ne so ska no de ama me se ba bia ye gye ho achi ye kase ye pa no ye nyinsan no enti ba bia me pese me hu ne say nyinsan no se enka ya wo de a enka boro bra wo de wo ye na said the all kase first day no amisia no odi nyinsan ye ne e de a enga on more than 10 months. Fancy by 11 months because I guess that's why I guess that's 1 year. No, me share no. No me share August. That day no. It is all case first day no. Pressure see me so case first on the 29 July. Wednesday by week no enya 1 year. And me 29 July 2004. 5. Ooh, 2005. Yeah, so we say 2004. Okay. Enti no date no. Nyinsa ni date ne bra o ka tell so wonyem no eno na ma wa adwene mu ye okrese. Oh yes, me dem say about 12 so 4 days at the next 5th day o ka tell so na because say fine say unu say kura obra be pa ho e dey kura no a obra be pa ho dey kura no a anya sa dey no na hu say ye nyinsa enti me dey be me gina no no yes. Yes. Yes, me just me confirm. This who say akra no e me ba. Okay. Yes, ye de na de mu da ho fenchem. Wo dia ye fu obi mo ja nko mu obi. Mame because obehwe akora no abedu no ono akoka kire ni pansa de na ameje oba ono abekọ abeba abetwa die ni o mehwe no last month na minya scammer no minya scammer no oh last month de na ma mehwe no say mehwe no eka me di eka ayi ka no gwan minya ska ntua na o ma me ba ya wo sin ka obetu fie ho no e na aka say o yire kra ntimi antu ni ade nti e da ya na no yire dem no mu na o de mba yi e be ho na meti na say enye ho na yi no enye me me yire nete enye o yire nete na ona o yire ntina ade dia wo pa ba bi atino ho nsa e ho nsa na o yire ntina no okay what do we see no last month dia na wantria no wo yi di amount sisi ya etiefo wo yi ama no last month na chese aka this month die no na chese eba enti no okay mama je mama ma no adansi enti pacho we ya last month scan on fa na etiefo eno na ya dey ma no je ya enti onya die ni no na enso no wo de ni sika na ma o se de eti aka this month die na obetwa enti mama aya ne die na anya ne die na eda no so ja sister wo e wo fie ha enti sam na down for no is mama menka we wa me hia me e ho no de unsa ya me hia me pa se de wani aye nketenkete ba no me pa to wo koda no dwene ho yie because ye na down for ana ka che ne say na down for se wo no na nyem wo fa ama no na wo sign de koma obi e mema no ho na koye tu enti Anthony ka home yes mama cho menka so de Akoma bi o si o kan obi nso ka ho onso anfa nkoma no omo ye mienu na o ye yes enti enya miensa mama don't choke with me was asem we ho no say ye because DNA no nya wo na wutua e na enye Anthony na etua eye yen na ye tua DNA no etu ma ye tua sika na beba eja wadwo a wo be fa me so we die ka me no wa ha me ni obi anko die ne ho da be ka be fa me hia fa bela ne dia me fa try ne dia me fa try ne why dia Anthony Fosu dia e be ma me nu e be acho me ni me tu bia on na e ka me de me ni be me bia acho me ni be me bia acho me ni be me bia o e tie for se mati o mu twa nto ma me
ketrema pro na dana so Anthony Yes, ma'am. Doctor Aba Okay. Me pacho mate. to be page o mu kakra dia Me ma pacho na mate. ma hana ye de ma koma no na say ya ye DNA no kama ebeba okay me pacho o de wo be pia ma na afei doctor ede jene no ho hyehyɛ ya to ho you have some mission on the capsules also who are na kokomu wo so say check no bebe bi afa me nia be ma yenko Mama coach mama na wase atiefo eni ahwefo awie nso ya san so ene motena se me ba so me free hack healthcare aso ye ene awie brem so masan so ene wahia yi na odofo a wutie me anasa odofo a wo hweme ye ka hack healthcare ya so ye ene nei Ghana ye di aduro wanwaso badwa so etu osase me ba cho tie ni yepa osa ase aduro no anu onam se yiwan na me ba cho odofo so wonya osanko a mo asomra ha say your papa say your mama say your nua kuma bi anas empo eye wo ankasa wonya osa no wo dia na so de mo asomra ha na ye bedi nkomo no awie no na bigini yie se wo so watimi anya du papa no mo a ebetu osa na se preko pefru honom ama ho atowo odofo tie ye ka osa aye bacteria friends H pylori tiedi ni pa H pylori sa H pylori mo na ye ka mo asem no wo mo ana enei omo de osa ebre nipadua no na eya na mpempi wo be ha yenso ntia na wo ye furu no mu no anase yenso ntia mienu no a ewo ye furu no mu no ena ya no motato mu na mamema wo ntia se H pylori mo na ye ka ho asem no utimi fa bi fi se bi toilet so anaja na ambia so utimi fa bi fi adwaye sabre ya yentimi ensi efie wie ya yenko a yense yayi ye washroom emumu anase enei WC yense emumu no ne ye ne nkrofo ne se na ambia bomu ye ne nkrofo ne se adwaye bomu ne de H pylori ne de wono mo betimi atene so afebo nanso asedanka nyame se hack healthcare for no ye de bagya so hasa mesha ena hasa capsules enum ye nu we ne enum bomu ye de tu ulcers mpacho tie ne pa ye num ni mienu bomu ye de tu ulcers eti se nei wonya ulcer nko a mo asomra ha koto hasa mesha ena hasa capsules ne fa tu ulcer na se emprempren ye kese ye na se de tie ne se hasa mesha ena hasa capsules ne ka ho asam no Food and Drugs Authority say Ghana ni bia tie mi ha Ghana ni bia wonya ulcer Ghana ni bia wonya ayemkuro sadro we na esa wonom so a eye pa etu ulcer na se tentententem ama wonya ho tententem ama bibia koso ye ma ulcer no ye wo mahudo bebre na ansa na medi ulcer ho nkomo acha wo no fa number na good TV no so na frɛ me ba cho number na good TV no so no se wo hwɛ onua television awie ya ye number na gu so fa na frɛ ye mpanimfo se ene ukwa koto enuro ni mienu abom na wanom a ye sanso mo odidie ho akwankyerɛ bomu na odidi a we am odidie ho akwankyerɛ no na osa no contentem ba fu anie etifa na frɛ ye number no ye 0240 23 83 10 0240 23 83 10 anasa 0203 822 855 0203 822 855 anawia imesi de wonya osa ana de wonya ayemkuro na me na edi nkomo yi etimi pa chaw ba bia wote mi ni bia ba bia wo bia wo hemi bia no ma wo na ma oto na koto hasa mesha and hasa capsules nom numni mienu bom na numni mienu bom a tu osa na sententem ama wo so watima fantoma pa fra me pa chaw se na mi di ka e ka no me se osa ne mo ahodo bebre de di ka e jodona osa sa jodona osa no na ya na empempi no ma me akosuei eya na atonkofo nsunu ni mu enti se basa no obosa ne yefono no wonya severe eye stomach pain de biara ne yefono ya ne ya mami akos sa nipa na wonya jodona osa na ye ka ho asam no se wonya nya sa jodona osa no a aduane na beto ne yefono mu ayasam aduane kwanto ne yefono mu a na so akwakoya asam eti odofo eye osa na eye osa koto hasa mesha and hasa capsules na no wonum ni mienu bomu no na di tu osa na se afem pacho tia ha ulcer type fufuro bi me hono mo aye peptic ulcer
wɔyɛ fo sɛ maame akɔstie yɛka peptic ulcer wɔn mo tanya no ɔmo severe heartburns wɔkoko ho ta hyehyɛ wɔ papa eti abere bia mo sɛ na koko ho hyehyɛ no ensuo no ɔbɛnom kwa no a na no koko ho hyehyɛ no ensuo no ɛbɛfa no koko ho a na ho hyehyɛ no empo nkwan na nkwan kwa ne nka ho asɛm na ensuo kora makɔ nim kwa ho hyehyɛ na ɛne na nkwan eti ɔdɔfo sɛ wotie me nko na sɛ ulcer na yɛ wo a ɛyɛ ulcer na yɛ wo saa peptic ulcer no saa na ba ɛyɛ wo afei mpatwɔ mo asomra ha sɛ yɛka ulcer foforɔ type ni bi mɛsa wɔn mo a ɛno no ɛyɛ gastric ulcer no deɛ wɔn mo tanya no maame akɔsua yi ɔmo taa belchi bebree ɔtaa kesu bebree mind you sɛ abɔdeɛ bia nyankopɔn abɔ wɔ sɛ bi woyɛ nipa dasani nyankopɔn abɔ wɔ anaasɛ bi aboa kora no aboa kesu bebree a unfeeling comfortable wɔ ne nipadua no mu wɔdura ɛsa wɔ no mo ɛyɛ hasa mesa mbadwo tɛ ne ɛna hasa capsules enuro no mienu na egu onua television so no fa phone no ne twa fa phone no twa camera no wotwa ne sɛ kradon wotwa kodrastore no papa na odrastore no ho ana mama na odrastore no no wo so to sa duro we bi ɛyɛ osaduro ɛyɛ osanko na tu ase ɛne ayɛ mkuro ɛnsa yadeɛ bia bia na emomu no sɛ wonya osanko a ana nkoma mi di uji hutumu sɛ wo follow shot wo ho a ɛyɛ osa na yɛ osa waduro yɛ ba akopɛ adura Ghana hanom yagye atumu Food and Drugs Authority sɛ Ghana ni bia no mo ɛyɛ hasa mesha and hasa capsules afei osa type foforo a me de ɛsɔre so no ɛyɛ esophageal ulcer saa esophageal ulcer no deɛ wɔn mo tanya no deɛ tie nie de bia bo sɛ wo muni ha sɛ na ayere tan na amama bohoma amaman ko a bama na oba wanyemo ubose no wote ahoro no wote nteso bebre me ba so didi abia facha me eya oyade nti ene nei maba betena no ma me no edi nkomo yi enti odofo hack healthcare say yama wonte ase se osa no ekum nipa yes osa kum nipa na se enkum nipa according to World Health Organization WHO wo mo kire say the year 2019 kwa maame akosue one more peptic ulcer nko eno kwa peptic ulcer nko a o eku mu free wiase nko ano etwa mu over 200,000 mama yakosi nyanwa me se ulcer kum nipa ton etu odofo me pacho na me pa cho o yade nti na maba ha me se life is sweet abrabo na yebo emu ode abrabo ne mu ode na so wo hwe yi a ulcer be twa life no so tentem etu odofo mema mekasa enya tenten me ne wo to aso ne ya ba bedi nkoma afa osa no biem no je number na frɛ wate ye mpanimfo so wo de ofrɛ ne a ye mo adidie ho akwankyerɛ ye kyerɛ so do besisi anom ye nnuro no na wonom ama ho atontentem me ba cho ye number ni 0240 23 83 10 0240 23 83 10 anasa 0203 822 855 me ba cho tie se wonya osa enyema bu ba ku mienu miensa ebo nka ye se asomasi obentemanya osa yes ebasa no no aye ntentem no ama na ye ntentientia e drugstore over the counter bi eben wo anafoma so biamu no akoto hasa mesha no to hasa capsules aka ho no anum ne mienu obomu na de tu osa na sempacho tie se wonya osa de tie nie woyɛ anemic umoja we tide bia bo sa no aye fita de bia no obofunu do onimu bekas bra kwakwa de na osoro dua so sa osa timi ye osa afei se wonya osa de bia no aduane ketua bia de bema bia udidi ya no amen ketu because wonya ahomka no say udidi kwampa ma ho atɔ wonya osa wo so timi te papa because ekuro na abayem aduane bia beto yem ya so kwa jana bia so sa na osa no ye wo etimi ye wo wonya osa utimi twa to bebre utimi jaw na bebre ede dasane timi twa to 20 times sabi wa aboa kokɔ da bi wo ye nipa ne ba eye osa na ye wo sa nti sa utiemi a eduro ba fu a wonum na de atu osa na se eye hasa mesha and hasa capsules mama yakosi ye kyerɛ wo nkɔfo ade ana watiefo ye kyerɛ made so obi nya osa wuntimi na ene friends na yi wuntimi na no kwa na wake up wo so na enu ya di wie yi ena ya na nkofo timi tira owie onya osa wuntimi na no wake up otimi de hwa ma de eche wo betra se sentintia hwa wake up matches ni nyina ma de ache ene wake up ni hobiem enti wo be ye dan wuntimi na no be ye dan edi paso wuntimi na de bia na wani su chinim se wunya osa
and more one mind you say H pylori more na ye come ho asam no o metima for nipadua ba bia be fa bi oja kurotu o fa no fo ase a oja kurotu oja on fia say de bia na ye oya unya reps pain de bia bo so reps na ye oya unya ulcer unya lower back pain ye can lower back pain wo chi bramo wo chi kasa say no de bia bo so na ye oya disama me akoso wo no na se otate a enkofo se me fam na me da so nya papa da bi nya fam na nya papa eye ulcer na ye ulcer me se ma me akoso yi ulcer ye yare fo ulcer kum nipa eti so do fo wo tie me a edro no ye hasa mesa and hasa kasa me se wo ye de ni nti and ne ya ba betra no a ye no edi nkomo yi me ba cho se dey obi nya ulcer say ya onya heart palpitation na kuma ne bon tentem e bo peri ulcer e yare fo etimi e ulcer afa so obi nya ulcer say ya enipa timi fesa enipa timi wuti timi kwa payo wuti say etimi payo say na je say ga na je hwim ulcer timi e ulcer etimi ba chaw unya ulcer kwa say wanum timi to aduane bi de bema bia wuntim enni eti odofo waduro hasa mesha and hasa kasos mami akoso bi nya ulcer say ya na kokutimi hyehye ne saa na koma timi ya ne ya eti mpa cho me de ma no sie no aduro a yesa okotonom na di tu ulcer na se e ma saa ne ma basa ne nyina fu ni padua ne mu na wunya ofa hodie no hasa mesha and hasa kasos opanyi me di si sa wo peye no bi ato akuma se wo benya bi ato wo PFA pharmacy ya Waterford New Road PFA pharmacy Tafu New Road ye no ebi aheta ho no ma okwa de wo pa bi atu aton wo ana de oto ba ko no wo benya bi ato afa oba Ashtown okwa emrom ana se nei wo ba miamia hodo no Ashtown wo benya ba bi edidi so bi ato okwa eye Danny Herba okwa Fredimans Herba afa okwa Kolinak ubenya ye no ebiato sanso na akọ missing arms so obenya biato mami akoso program yi enkranfo tie obi won kran a onko okansi drug lane okansi drug lane ba bi mbobo so ubenya biato oko angel helper ubenya bi ato oko ayetena teta ubenya no biato sanso na akọ repass ubenya biato oko halos ubenya biato obu okofobia onko Gapson pharmacy de wo oboase wonko smart helper ubenya ye no biato sanso na takwa owas abibidro fie ubenya hasa mesha and hasa capsules de wo takwa so no ana de wo kaswa no wo beko Jukar pharmacy ubenya ye no biadi ato anom me ba cho me di manu asi your number no na me di twa to ne asore so number no is 0240 23 83 10 0240 23 83 10 and now say 0203 822 855 me pacho de wanya all say de wanya yem kwe what do you hasa mesa and hasa capsules mami akos over to you. Ahaya Akoma 87.9 FM na fe oni TV Akoma mu nsem dwumadie no eno na wo hwe na fe utie no na mamema abedwafo akwaba Pastor Julius memo akwaba okay obekwe akwaba mejosu akwaba Yeah, na mom. Pastor Julius Marco songo my chat for the radius and the mafutu emienu na eno ana na o kachira baya say me call hospital ba na me buy the first thing and say me update my very important sa idea be say asset na me na o tie na de we hu ne sa anu ma no see when you live with a man na ade bi e ba wi na nimbia ma it's important say ono be hu ansa yes it to Nsem mu de na de what you say ono na ahye onye Nsem eti sa obewo sa obeda ni na beba be wi na but obi o ha onya sa type no na sabio o ko check up de wu nyansa ba ji ska ko na ko na doctor ka kire o say na say and we hu nyansa ba sa je sa ono no busa ansa na obeko o tanza ma ono busa eti what does obe busa what does o musa aye wo wasan yes obemene because the da oyem no aye obi na de tu and the entire person were responsible na say ono na de ma say ababa sanya bra yi ya obo say ye beba bra na de so but obo brand say ona acha ne say na onhwe yes sir okay
And yes, I watch on you saying what bondi. Now, so what bondi, yeah. I don't know who but the now can't. So that is what the person a man to say area. And I say, no, my baby was also. Oh, yeah, the higher preparations. And the bill of crowd, which media mouth and kakra. Oh, yeah, pressure. I want your pressure. One more brass, you know, boss, so I may area, young court, one exchange, ya cocoa, sour young idea. My woman, my shadow, or more brown. And I am quiet, we are down, you're brown. Yeah, you're planning and signing a bob one. I know, yeah, to me, bob one, yeah, but you know, yes, out. Oh, you didn't that. Yeah, it is a woman, you say, oh, but I say, I'm not know the country. Just yes, and none of you will be out. What's one Tiasiana, one have banner, one have banner. Yeah, prepare banner, with us. Yeah, it is all the kind of night, and let's see, some here become. It is Mr. Say, some man, I was as you say, you have so many candidates on your man, you ma, a blantier, a futuni. When Yaka say, Sardine that a manner a ham. Ma, we know moi. And then the MC 5 minutes green. Name a wow, a hometia. And ma, I just said, what? And I come in. And I come in. And Kurana, but we are not quite that kind of crowd. I didn't know. I never tell how. I didn't want them to see but a woman, yes, after ball. My, you didn't want to go. It was more for poor travel. I didn't want some. Was it a bad? I said, enough. I feel more better now, better say, and I'm Madame Free, and I'll go catch it away. Bra, a whole run home some sanity. Oh, what you have one of the a home some sanity. Said you are doing service. Some may say, I'm here with down for you know. Not yet. What would you do something? I did a tree something. My first answer, and then the bar was rather coming my town for flat. Anyway, it's so you a woman in a dear ma. Now, we haven't best between my friends. Ma, Nsem ya war. Mujani Mujanqua. Because Obama men and Temasamonco, and I will ban Temasamonco. Very good. Say, I answer, Princess Animal women now. They be a demand one Ebayama, your banner, your name, your babina problem. Now, they be a mechanic, I saw for one among us you. Science, your back now, no to tomorrow. Because ma, and Colama, you reject my young Muslim. Most of them, but the boy partner said, they are too funny, fatter, that and moon. I've been to about the Shano. Now you DNA or Cadian was my dear and Penny by him. I never told Anna who's a gun and they are one penny. They are too much. I am my best solve problem. And the man of say, our moon is coming to you. And we are not feel at once. I could see I must say it. I don't know. Oh, my cool, evidence in Saturday. We say, Obama, and I know one country. Now, Obama country, I don't know who's that. I had the Marco. Maybe there be a cow. Messia, a man, or more how we na any idea boy I ask him. Were you ready? So we ready answer. Now me say who say we ready answer now be two and a more baby for Friday account one. A buyer no busa me patcho ra. Mesra wo boy a bosom saying. No, I was just from patcho bosumi mienu na miensa no check it to patcho oko hospital ba ma mi hunu de ekọ patcho wo hwe oba obejeje saa no na wo wafa fon na wafre no na wo kọ ne ho na wo busa no because ye de ya obejeje what the name to say enu na me too fo no wo yere tina wo yere ho me se wo yere ha mu anya wo da
na wo kofa bi wo ho ka wo ho a me pa acho ye de sese wo ye wo ho na nya sa waso mu nyo wo da ade we ni da de na emu me ha wo da ho no eso se na de no enti wo kofa bi be ka ho a no ka akere wo yere awuraba ma ntimi o me wura ho catch it straight because I had the obete. I had to say one yam now say oh me our young belt. What say me said it bia ebepie akra ne beba ama yahunu how it was so we ready one yam one fancy. It is said I went to me and fancy the son who is so about for so dear no fancy. Saba memudia any hey come baby. Nemum se babba mu dia bi kan ka kire wo yere anya afi na ade betetete wo yere e na wo kɔ hɔ so a eno ano no enso hweda ho amane da ho nti eno no no ahyehyɛ ne kama kama nya hɔ na e na obi ka kire me se that time no obi se wo hɔ but we nyai e na ada so ne ye wo hɔ a wo ye de wo ye no nti mi eya na ye me de se ma akomu ma asumdue ba fie a e ye DNA nti ya na ye ma hoho se pinchin ni pintin ba na trese wo to na mo na wo ba ha nyame adom empanimfo aye nhyehyɛ ye se ye pesa asomdue ba fie se akora no na mera ho akora ne kuta me ameti anim papa ne pie ya da wanfi no no wadane na ti ko se ya de ama akora no era na me ka chase the pia say at least ni pe hu kra ba no mpo baby who say no say the okay no metewase o but at least dia obenya edo unse ade a wa adwen ye wontanta na ya unse dani edo wom but se koye wo de ade a na ebia wo mpena bi ba kra ade no kra na nya wo de ntu benya edo bi kra ye de ama no but akra wo twe ne ho manso just wo hu se media ansa na ebia edo no mu aye de ayedu wese wadane na tiko e de ama akole nti eyese ya na mo ha nkola no mo ma omo ho mete wo mo yesere mo na media ya eno na me ka say ye manage say DNA da ha free bonto wo ba nyame adom ye be ye na ama efie no asomdua ye de yaba nti wo ha wo say ya bra wadwum ye ontanta bra na ye nhwehwem ye hu se ba ne ye wo de ana asa nya wo de ana ye mfa asomdua mra fi makomilas my DNA ye de ba ye mom de in fact ebebo free say me media ye say o de ba ye na o ka che o se koyigu no so wan ko ye ngo enti mama say at some point now nim say oni ababa wa na ye dey anyem oni ababa wa na wo ba say no wo ba ya wo frɛ dada wa yi wani me na me ka say at least obi hunu kra ba no wutimi jeje no enti say ona na etwe ne ho manso kra wo ba wa be hu say ye wo ba ana say wo ba wa ka cho ye wo ba wo ye wasede say ja kakra bia na kra ba de oyi kra de mani so yi bia ma na ye che say oh say bo ye ka o ya nka kra na wo hu say o de at least o da beto wanim ama akọ baby wakọje atum say yoba etu wo ye wasede mama o ka asem o se na yere kwa waka che na yere se so wo scan ko ye ne mani DNA so no am say minim so to no wonje ni hu ndi o se die o menti ase se sa adwi no want o ka wo se na yere yo want o se na yere kra no waka che na yere so wo scan ko ye na yere ne makra DNA enti na so no aka se DNA sem no wo na ni so enti e me de se ye de aba ye de aba say wo pepa no say wo nji oyiri ndia na girlfriend ane nete no unji ni ndia fa de ne bra ne ye de we aba meto na me kasa akra no me akra me hye de ni je bia wo msa akra ne ye papa yi ba ba se ye hwe ye sa natural DNA no so ase wo ye akose no eti se waka che nkrofo me enso enan o se wo mom no se akra ne ye wo dia eti me sa branch and say till say enese ye koye DNA doctor ba ye kwa till say results ne beba no o do onya akoma panhwe ne bate se de anka ebia obi hunu bia anka obehu ne ba anka obeboa no onye sa de no ema no till say results ne beba sa no make catch papa mame mentia kase nkoma me bishop ene na woda fefefe ya fa picture to so bad eja usu right reverend Stephen Koku erade inshiraw na amen aka fi pepe na papa wie ni term of office na yesera de amode ma na hune asundue mu eda wase nyame nshira opi mama ade anwunu bi abonwunu bata hu ade a de biara de biara sa ware da nyunwunu wo empratwe da sa empratwe da
Oh, and then no quite the same. Nyonyunu wom. So no. Ade bia e de wo wiase bia no. The other side of it no. Enye enwono. Elunti akoya mema ne manhia mu ye se emema ya hwe yi a na mama na so na akua na eka ade we se de sidi atitire e bofom na egu nipa anim ase ebi nso so uhunu wakwan sisi a ba ni nyina mama ye sika o fi akola nsu anopa o sika o fi akola nsu anopa wo sika na wo nyenyem nkrofo ma na wo gi wade na wo hwe wo mu a wenum nyina emma so no aho kire ya na di sabi nkola ade yi be aho kire ni ho a enka wunya panyini bia wo na transe mo bobra mo ye ba but aho kire nya ba na ma rape no ba 14 13 no achi na kwhye mantwea no na de taw no de kɔ ne baby but ye hunu sa ade bia ye bia no susu so wo se mia na me koka kye wo se me pew na watwe ama me ene nam ho ne yekoba once me di nko ade mi nka hunu se eno ka ho je se mu mi enu mu kɔ agreement se Ebraba hwe no afa nyin se ama eno de e wo ho wo de yenya ne saa ne yenko saa taba mpese ye wo ne ye bewo sa agreement ne wo but mu mi enu nyina mo anko into any mutual agreement na mu kɔ ne saa se ye kɔ ne saa eye den a etwese se beba se ye wo se nya wo so far so ba mo ne bibi kakra wo ba ye bi ene a ohun se mari bi so ama wo hwa baby e wo mmere no de akɔhye ho baby e wo mmere no de ahye ho said the titi alert and yan to say no correct so now ko catch we na ye we kura dio no so so amabona man ye da na ye we dia but o hwe baby na no o de akọ na wo so amoni anya dia wo hwe nkrofo e ma se nkrofo bebre hwe nkrofo ma ene ye ka no wo hwe na de wo hwe ne ba no wo tire mo ntine wa mesraw e mo no nso ne ye wo ha kira duru ha no nsia ne fa se mama asam no menti ase asam hwe obi ba na ye moa cause say the mama sadin de ayehu o yire kura ntimi ncha ayehu ye yiri die ne kura nke be ye se no ana no bi ni ho ana o yire die ne de o ko ye se man ma hu say ye me yira me ka se ne tabi o si ye yire no die ne o no yire ma na o dabi the man wa se kana na o no achima no yanko ye die ne se be ye ware be 15 20 years ni se me ame dia pa me mo nka ke nyama me ne ba no de no so kra ka ho ana nka be bo nka ize papa no ase papa na nyimba papa na nyimba enti ma ye nim se ha de no kra no bebi e furu bi ani bebi acha 2 weeks e furu bi ani enti atiefo monta mutuku mbo huni ura I Akoma 87.9 FM TV Akoma bu sam djuma bi no na wo hwe na wo tie ne sabre yakọ na yakọ bawura ABA Herbal Clinic ho na meka cho se wo ma me wo ankasa ubibi ani tutu ne ka fa no ko number 1 specialist obapa Amen. na po mo to say Adumo na nso e. Ya me atro me ye ba. Nyame ase. Family remo. Mo bo adwuma. Sana mo so many doctors so bo adwuma. Yeah. That's any bebre. Sure, bebre bi e ba ye de. Glaucoma no de o ma ye pe. Ne bi abetena fiama na ye mihu yanka na wa banko ade a Nyankopon de oh so de ba na doctor ka cho say enye yi na wo be ni say enye yi na wonya ma ye de nka say na manante so obi ho say na manante sa na me kwa mate sa na de bia me ka say nya danta ni de sika kokko bo ano na e blinki e shren ho e tija ene ne efe ne danta no nti no ene awie de ye ABA Herbal Clinic asoye na me de wo aduro Nyankopon sha se wo de TV na to onu a wo hwe ye ni Akoma FM a wutie ye e wo radio ni so nyame sha no onye okese papa wutie ABA Herbal nkapa osofo ata osofo rasta ho nkomo ene adwuma pa oye no e ho nkomo na ye ba bedi na ABA kwade na ye dia ne se ye speciality ye ni e ho adwuma na ye ni no
ho hia e pa da bia me ne me maame bi a menim ne pa meta ne ne bon komo di nkomo ofon so se afia enipa me te sa wo ka ho asama me si awurade me da wase o se me mere wabo yi mu nyina achi ne menya eni a metimi de hwade etimi de sori prapra no maduani di yesei eni ho nkomo na ye ka no na obi nso ho no ma na ni ne de na to fom kra me se ade ya pa ne sa na dwo na wo fie na wo yare na pesa wo fa aduro bi nom na hwese wani afira aduro ni si wo nchen pon sabe ya be hu se aduro ni si ha ya asem wantie ma mfiri obi adadem be ya nche saa na de be ya anya ayo ani nti ebesrew eni ya de hu hie nti na onyankopon di mu adom ache de ho emutumi nyansa ne nimdie yekodro honhom ode ama osofa to sofora so sofo to we dey say ubo modene ba na so ye ho nko ade a ewrade be fa ye so asayare ama akoma to yem pa chow entine fi ka say manante sa heba fo no kwa metie musa o ma ye bi heba pacha o ma ya so ye enti so waba ya so ye a ka be hu ni se me ka se dantan nye dantan ka be je tun say ne kora nye dantan pa enu nti meslo se na wie ya wote ye nkan a nyame aya adom da bia me ka se obi o ho no mo nya ya kasa abre ho enka ni tv na fidie no edaye onua ha wotie ne kwate ebie he banka ebia nka nyame ya adom o chena kwa ema na no pa no nsia kokko mo no kete so ne nkwa asori afa ne park e ba be gya yaresa esansa o pere pa ayaresa nenso so no onyaye mpanyifo si trente ye nya acha so nti oguso o pere enu ti na wie sa wo wote ye nka de a wuti na ye ya atadwe wa wi ate de mesrew se ye ni hu nsansam de mfa nante saa se me nante anante amobi akwa wie no kra de ama me ni presenter bi hia o kancha me se afia me na nabi so wo hospital akwa nani o kone ni ohun ade obedu ene nani afira enti ote ani asman ne yema hye no enu nti da bia ne motena se kancha me se mesre mo me maame a wutie mbapa wutie me me wofa wutie me nua kuma wutie me owo me wadawro ma ani no ehu hia fabla baby papa ne yema oduro papa na ye adwuma papa we nipadua ne watumi etu anamo papa abobra papa e de abo afie ebie hebo sofo raso sofo 3 days onu nkutu ore nyankopon de adoma chede etumi nyansa de ama na obowura kwa ye bretum ekope no branko hinu ne tani de ba fie esan se Bible simuni aduaba na mofa ahane nsa yare na je se twade mpo boye ba ate atfasa asisui aye nam sia da achi atemu baba me nyina kwa kohunu bi no me pa acho no ni nsa yare na e ba betena enu nti na wose ye ni aduaba ne fa ahane nsa yare ade achi ye mu bebre aduaba ne de ye dibi ahahan no ye nim na de ban onso ofichire ho bebre wo ho ufie kura wutimu no ahahan bebre wo ho ba wonnim na de ban de atwa saudi nti wo fa sekan kwa na wodo bitugu na emo wonim na de ban de o se nyankopon hwehwe me ni umi no ye nyina ye mu na ope nipa ba ko na ode sa adom achede ne ma no na okopo wura kwa ye bretu okopo nu bran no ode ba fie esansa ahahan ya de etumi wom na ba boan ne se yare ema ye hutimi toyen ni ye hunu se de nyankopon kan ye na ye adwuma enu nti de onyankopon kan ye ne bible so ankoti na asama anya bibia la oyeye eno na osofo rasta edi mra no so pepepe e de ye adwuma no odi ahahane sayare e de bia meka se wiase obi ane ne de otimi ye ma akone de otimi ye na wo ye obi nso de otimi ye ne so okira de obi a odi otimi ye de otimi ye ne nyankopon de adoma chede na ma ne so osofo ata nso field nie hwane bu afoforo a omani afro mo nhunu ade na ni frɛ ya kan se ni padua kan ano enu ne ani no omani ntimi hu ade enu nti nyankopon de sa adoma chede we sa ma osofo ata wotina nani mu amese wani na ye no operation a onfa bibia mpo nko no nani ko hwa amanse ode hu ni se wani no ase aye bonku no operation bebi se ni ponsen afi etwa mu mfie mienu etwa mu na afi we ya bosome miensa ya ani ene ekoye mu operation adoma chede na obi ane ne de se ne sitie enu nti mesrew ye wokuma se kwada so dwena se market na echi wa ene ebutu aye adwuma pa chokodo ma ahin krai wa pie kubi coastal e brada dwom e ho no mo ne ebutu ahon so ye bo adwuma me pa cho se de wo kaso a enkrane ne patemu dia bomoden ne kwa kaso millennium adade last stop inside hona Accra kaso millennium adade last stop inside hona ne kwa jo ya resa se radio na wutie dia ma phone no emme ne bobo na begu so fama me na pen no paper no se ye tv so na hwa fa phone ne screenshot numbers ni neat e wo phone so se de be ya wo ba na wo frɛ ho na ne ye di nkomo ne ama direction ni ye abaya so ya be ja ya resa papa afi hona da ko bo bra papa ko wanim ye number ne 0541
0541 56 56 51 51 99 99 0541 0541 56 56 51 51 99 99 and as a 0531 0531 78 78 06 06 51 51 0531 0531 78 78 06 06 51 51 and as a 050 050 28 28 12 12 161 161 050 050 28 28 12 12 161 161 ɛyɛ glaucoma ɛna ɛha wo ayɛ fɛ ne hintafraeɛ no ebetumi abɛsoa wo mfie du ne akyire na wonim pɛ so anya glaucoma ni bi mese na awɔtwe atwam yɛ maame bi ba osu mama te sa akora wɔse doctor afi atwam na mekɔba mete wo nka bia me nsɛ metumi kɔba ntina megye me ho di meda sɔre yɛ nprɛko pɛ ne m'ani afira mese asedan kenya me sɛ na ɔbaa sɛ ɔbɛ review no ɔbaa yɛ maame na etutu taataa de ba ɛyɛ yase yɛ hɔ pɛ na wo ba yɛ de wobɛto drop mu de waba nhyira nka nyankopɔn sɛ enu na wɔtwa ba abɛgye aduro no na wa na wotutu taataa de ba esan sɛ ɔsɔfo ata no glaucoma ne deɛ te sɛ wamfa yase yɛ hɔ wo banko ade a awurade bɛfa ne so asa yare glaucoma yɛ ade a ne ho ahomete yɛ sɛ de meka ne no bɛtena a ebetumi asie wo abira na wonim yɛ mu bebree ne so yakɔ hospital doctor di kan kan kyerɛ sɛ wɔ glaucoma ne bi ɛnu ntimɛsrɛ wo a yɛaka kyerɛ wo ne deɛ wuti na ayɛ yie to anamontem na anye me hu yanka sata na de wato mpa so e de wato dem a wo personafo nso wunya e na obi nso hon ma wo hu ye ne na obroni beka sa symptoms of glaucoma kra ye dey pa chaw niam ebe mo hu ne sa me yanya glaucoma yi bi na me ntu anamontem obi hon ma ye kan say ohunu ya bo nsade kyinya nanim nie doctor de wo kan no obi na me hu me nipadua mtima maduro ye ma na duro abo nso obekọ obebe review no de adanse na ebe so doctor ene sa haw ni nyina ejai me pa chaw pampam timi tutu ti sekuru etimi hom me pa te sa akora ya wo na to no ma eye glaucoma no me pa chaw wo obi ohonum a wo ha wasum ye hu ase ye hwie nsu agu wasum obi ohonum ase nikanika na edede wo na sum glaucoma no symptoms na bi no ebe okoko fa ne bra ebi yo na afo wanto ho man nipadua ni tie nipadua no wantie na obetie otie wo do beto mpa so satam no so mfo ho be din edi ama me pa cho bi ho se mani so timi wo me pa obi fra se doctor mani ni so timi dwa me te se kuro obi se doctor ase ye hia bosia pa agu mani so obi ho se doctor mitimi pesa mani na ye se ko ye ma me bi oba wo se dog me de mani nkwa me mpesa o na emo metimi ye se kokokoko ase ye hia bibi pa na agu so glaucoma na ebe okoko me serew so hu sa ne ma we nyina bi ntine fe ma ne nyansa so na mo ne bra ye bi ye heba obi ohon ma se mi TV so ameka sei on hye de hu ni pani yo numbers ne ko egusu on hu ni yie mpo na wa kyere glaucoma na kasa kyere wo no hu obi a wusi awie ma na wo sei so ensu oto abuei awie ba abuei ye kwa ye banya ntimi mpie bi glaucoma no me serew e ma ne nyansa no akasa mi hu yanka sata na aka achi bo homode na bra ye bi ye heba empanyimfo se ni bo ne kotire wo ba ye mo obi ekoye wutini madwuma a doctor fo enim dia me nyante ase se ye ni na boy ma ye hu na de eye ntini na da ye tini mu pressure be ntini ni so a onipadua ne pressure nya be ntini na we ye mu na wo ye den a enipadua ni ntini nya adwuma wo benye oha wo wani ni so enu nti bra ne ye ma wodure kwa ye wu ntini ni mu adwuma na ye ntini ni mu adwuma na ye mo agya ni mu adwuma na ye amama ni nyina fi wani ni so aba ma ho ato obi aba ya so e bia ba ka tell say e bia he ba aduro na de ma na akodu fi ade fra waduane na wudi ana ye de ma na akohye ne dido na wo no ma ade echi anopa ne me be fi wani ni so aba na ma me nua wutie me wofa wutie me se ade echi on ye be hyew o ha na ba hu ne se aduro edigu ye ni so eye o ye nka asanye na emom no esoso ano ebie heba oba ye ma wadura ekutu ase ye yamama ni nyina ba abontina ma ho ato enu ti bo homode na bra ebie heba na ni emedi nkita ho na abehu ni so aduro wo ho no mankasa na tumi wa hahan mu na hahan so eye adwuma ebie heba clinic aso ye me pa acho wakọ hospital etesi wani no so ebie ete na pie wani no so ana pie wani ni mu ni nyina oba ye hweboa emete ni nyina fi wani no so abra ye nya operation ya so ye ho ye nso ahwani wa ya so ye ho ntu a surprise show ye medical one doctor na prescribe dia ma wa ompa bra ya so ye ne ma waduru a ebetimi aboa ma yi surprise na to me pa acho ete na bia koye wani ni bonkum no operation a bra ne ma waduru sade be ya enkoka nifa no ne de wa ankofo ye ne bia amfa amro
ebi a won pɔ de nyamfa se kankan wo kra ene otia ye wate ye nkabra ebi ye ba ye ma waduru a ebe ye ten nyina fi oni nso aba ma ho atɔ wa ye nyo operation aduro abibiduro kɔgye ne de ma wo enu nti ba ya se ye ho no ma niema ede nyina wo ba metu bibia ho eye abibiduro kɔgye na ba beto no ho no ma ba ye de ma wo na de kofa waduane adi do so hye ni dudu a wa hye ni dudu me pa akyɛw wo ye obi a wo hye spɛs de me ka na medical one abra na ye mo a na yuto ho obi ho no ma opia bontena spɛs ne nka no ho a tisi wo gina ho afrefie ne de abrɛ ne tisa ba bi wo gina na waka me pa akyɛw bra ani ni nyankopɔn ma ye tu ni kwan sɛ onya 4 eyes wo ba ne ya ma ayi aduro sɛ de be ya betimi anom na aboa wo asiesie ni padua no ye hwɛ tete bre ni mu ya beto abakwasɛm a ye maame ne ye nananom keka bi kyerɛ ye ko school history kakra nsiesia ye tete pa na yesenka abrowa bi benya eye glaucoma bo nso no wonfie wo ha ne akire esan so no obowra afuom so kwakoye na niku adwuma okwa no ane so obebu adua ni biawe oni se dua ya mewi me minimu nsuo na ebenya mama na firi mani so me nanso na bibia ba ma me ho atome ene glaucoma no obi wo 35 wo glaucoma obi wo 28 wo glaucoma obi wo 40 50 60 70 de bobo glaucoma no age ya boso e kire se ye nhunu duaba no na de pan bra e bi e ba na rade mfa ye so nsan yare na wo hontɔw na kɔtɔ adwuma wudi so ne nkwan ye de yare ka to won ma bɛka sa adɔfo asa oba ne ahwɛ wasiesie ni padua na mana sense ni dade diabetes abra be ma wadua ne kɔkɔfa ni fa yare na de brɛ HIV mo wana ju ni padua boso yam twehwe wo ho oba ya so ewa ne nyina bɛhwɛ asiesie amamo ne nyina fi wo ni padua mu wudi 1 month kwakɔ check viral load no bɛka sa ebi ye ba se mu kuta adura nkasa me pa akyɛ low pressure na high pressure ne nyina ebi ye ba ye hwɛ esi anoma e ma ne kɔkra sanso na ye be ma obo adabridwo wo mpem abra oba wo ma asɛm ne nkɔyie bra yensiesie mfam ye okuma se kwada so ejuna se market ne chiwa ene ebutu a yebo adwuma me pa akyɛ kɔdɔm ahenkura ye wa pie kubi coastal e brada dwom ɛhɔ ne ebutu a yebo adwuma me pa akyɛ sanso so na wokɔ enkra ne patemu a ye wa kuma akra kasoa millennium adade last stop kasoa millennium adade last stop inside wana wo fe ye number na nesefo ne ba be hia do aba ye clinic ye sisi wo kama ba bejo ayaresa ji ye number ne fe ya bra me bra so a me sorry eni ye ni nkomo doctor me bo wa so ye nyemoto wo bra na aka se kwan wakuro bi to aso sa so so na didi kwan hwe enwa ye number no ye 0541 56 51 99 0541 56 51 99 and answer 0531 78 06 51 0531 78 06 51 and answer 050 28 12 161 ABA heba ye number say de ye adwuma no ba ba je card 100 Ghana cedis say de hospital bi a ye hwe wo no sa na wo ba ye bi bia ye professional way ye be show amo aje card 100 cedis pe e ye moderate de ma me e de ma wo nso a wutie me sanso na ba be show amo agina machines bi bia free near screening from your head to toe ye better kill vitals bi bia nsan na wakwa hu doctor ni ama waduro me pa che ye bi bia eye genu bibia ye kama eme bibia na adabra ye bi heba na bejo ya resta na behunu se sa han gogo nyankopɔ de tumi awuram na tumi no so de ma osafata osafo rasta bejo ya resta free ho e bi heba waje me so se nyamensa ewom makramo yes so ya crowd me da say ahaya 27.9 FM afa ye be kwa homa ne so na etiefo so a kire wonom adwene ewomo 0322498035 0243114497 pacho for phone lines no eguso emame 03224 98035 0243114497 ya ene yate Anthony enka ochechre di ntia osusu se akoda yi enya ne dia oba no so yate nka yebeye DNA ene na fe resource ne ba yatumi ehunu se eye ne ba na se enye ne ba me patcho mon check lines na emma 0322498035 0243114497 na Providence Healthcare and American for one de amount sesia na mpanifo a ewo Providence Healthcare se men kan che o se de ye bie ye new facility nya sem keto akra me ba sesia within the baby akase yes we are captain the go for captain yes Marco Bemano Yamishan said to me now ahumbrase eba said mo friend na oba ya
ɔbɛkyɛkyɛ n'asɛ mu no maako nyame nhyira ne paa danse sɛ mmaa no ɔmo didi yɛ nti sɛ maako da aka nyinaa ɛwɔ asɛm a nyame nhyira wo susu no wɔ adwuma pa a woyɛ. Meda ase papa captain. Within the baby akasa free. Hello, within the baby akasa free. Papa, me pacho me tie wo hu TV no. When to say question na UFI so. Me kesefi asama. Okay, yet. Bema no waya de pa sa de no ibi ato me pen. Me hweyefu na ma fa na ba ye bibia ma omo de no koi. Me forget no say me kwa kwhwe me ba. Okacha me say abana enye me ba afa ne papa ho. Nti bia bema no ore kan ewo nti nkopon ya aduma DNA test ne ba obi abehu no kola ewo. Meda 032498035024311447 within the baby akasa free. Hello, within the baby akasa free. Hello, mpacho media Lydia mikasa fila pa. Ma Lydia yakwa. Mpacho mikasa fiastra. Ma Lydia me pacho me ntie wo ho. Eya me pese me yim afri so bad. Me pacho e fati saying. Bema no ma we dey sorry bema no the all year no me I say obi na pushing say ombra be sa de because ni kasa o kan nyina me ma follow ni kasa o kan nyina ma I say insist so asa akola ye for so say kasa ni kasa bi o kan ye so but I say yes so ba be dey ni no nti onye na hwe result no me da se papa oba Lydia enti Provident Healthcare se said ye madawroma momomode ansem betutu mirika na mode mani akere ho ye ultra modern machines ya ye de ababegu ye new facility ho no wonua esese wode we yade ba na jesa wode be sohwe san se ye de hwe woni padua no free wo soro because wo form na akere babia screening na akere babia yade no ehya ebesai woni padua no ne yatimi atutu ase deku e de amount within the baby akasa. Hello. Within the baby akasa. Pacho, good evening. Kasapia, my friend is Shadrach. Your bema na yeti. Bidama se ni Jumafa mo ye. Na tena afemno eba no. Tena mo ye no su efa itinu dear test result ni ba ho na ye be ho no kra no ba mi afemna ge no kanu ento asum afemna ge no ka se akwa ni ye boy papa ni ba no minjindi intinu se na ye mu ye no ye pa nyame ntiamu nti ye be result no na ye hu je ewo me da se papa na se wode wani extra Provident Healthcare ye new facility a NHS ya ba be fe kronma bohia ebe adonko factory ho na chese wo ba ye wo do a wo mo a wose agi wo mo to mo ba ye benya ba bi de mo to specialized scan wo ho mas chese wo ankasa wani kra ebeji wo keke enu nti bomode a kronma bohia ye ben adonko factory ho na adwuada edukosi memeneda and ye adwuma 7 a.m. to 5 p.m. Yade ye treat be hepatitis B, typhoid, or bema wonwo, fibroid, stroke, diabetes, and then say yade prostrate, and na koko wonamani yade skin problems and spinal cord disorders, also and afe bema wabwa dabrijo yet ni say te enunti bomodia nebra Provident Healthcare na ebeje ayaresa ankasa efidia ye dia ba no wankasa ba na sa wodi wani behunu a wotumi hu se nya no jo na mbom no se mfidie we die ba bia yade ne hye no eyi ba sa de etie bia no doctor fo ne ya nurse fo kunini ene ya ninti ne nso no won betutu ase deku e dia ba enti yade bia emra na yenhwe Provident Healthcare ye new facility na wo kronma bohia ye ben adonko factory friend 0249 31 2172 0249 312172 and now 0248 422 0248 422 Provident Healthcare, your health is our priority, Mr. Wada. Bomodi asobe, but my main for free for chato. Within the baby akasa free.
Hello, what did baby akasa free? Because I shama. Emena yeti. Because I shama a friend. Uti wo me brana sumpo. Udini baby akasa free. Hello. Udini baby akasa free. If you are just just what I did. Mensa ya. Member so you diabo papa. Ya ka wo yi na wo kan wo ho. Enka sa no ma winya ba to. Taku. Ya mi sha mo se mo sumba ko di no. Se be man ba mo fa man se nye be man ba so o ba so fa na di. Let us say after for no bananso ya brana nya so. Na mo me catch little say little oba ebeje little manka. Maybe if you like I saw the Bema, make us say, or Baba year flip, papa, make I, now Lufiada, make I, me just a Baba da bay. I was a Kaya or Basha, and I can we have just ready, come in,